idea exceptional. Why if it? That's it. Only a holiday, some I can say, the magic from Sam. Patch of that's it. Pa. Already the everything is. Patch of that's it. Head your city. That's it. Yeah. When a paper barber can him. Also, I come and I'll go to the say. ASU coat. ASU coat in the Anama Vanessa. Anyway, a chair will be and no pay. You didn't say, Obibia, what ye in piano. A mudo. Ene afutusem ne de opesa wote ewo my Ghana ene achichi enintia wode ato Max FM 89.7 ye besere so mo nkoso a ene ye ntina ye be phone lines nso so a wo mo emfre na ye ni nkomo kama pa obo ade na daroma ade achi de na chese ye de afe ye sere Erade ahoban bo e de ama okra bibiara a otie yen ene anopai Erade ntobosupa enwo bibia abraboso ewo Yesu dinemu ya chia wo bibia kumi your friend no the beautiful green anopai ne ho ye pa eya na anopa bia ye ba se ya na ye di nkran hyesem hye ye dwumadie na se eya na ho hia person se nkran hyesem de etoda na adwuma na ye de ne etoda okwae enko eba ne se ya okai enkomo bi se ya eboa wo ma utimi eko anim ye eda bena da bia ye ne Reverend Afo esi nkongwa na watu yemfo ena nso ye da foforo Reverend Afo e ofie ha yenko na no pai na futu sema wo edema Max FM atiefo Reverend Afo no pai mo ache ye nua mpacho bia bokode ye obo ade adaroma de next wa che ye Yeho adom yenso ye ho ye ede Yesu ase wa futu sema wo edema ye na no pai adaroma ye tie okay ana pe meda Max FM etiefo ni etiahwefo ina ase se Nyankopon adom ode ne ache yen we bia kwan mu amayen na wagyebere na wode wafidie no ato ha yeni so ya ho asa abre ni abre ina yehia wo so tumi gya wadagye kakra ede kan ye ho na ni edi dwuma ina awie nyame nhyira wo anapai ni amede emma etiefo ni ahwetiefo ina ne se choose peace and avoid hate. Fa asumdwe na jai anase ma yawo enko. Fa asumdwe na jai anama yawo enko anase ja eto anama ma yawo kwan kra na ende emba. Senti a mede asem wei efutu sem nkranhye sem wei edema Max etiefo no won a ehwe ye yina na se matena se ahwene ba ko mienu bi na mehu se ewias na ye wono na abrabo na ye bono eye nipa ya de edum pempen so bi a obi befom ye koye ba anapa awia enimere anadwi na nipa eho wonfom edubire bi obi betumi ayede afom na ye wo nipa bi wo hono mu a ono no ade no aye ne ya no wafom no ma ade no aye ne ya no so betumi yi ade na free ne mu wotumi atoa so abone bra akoni nim onye ontumi enyi sa ya wono emfiri ne mu eti anapai a me no ekasai by this time obi ya obi ahye na komemu ma just ya wono aye ne ya to the stand say eyi asomdwe efiri hono ma yendem e de ama no nti onwan kasa na bra abo na obo no ade efe na asomdwe pa esa ne ya wo na ewo ho nti onni sa asomdwe no bi na hwe nipa na ono ne anya asem na ono no wahye wo akomamu yawo anase waye wade bi ma no aye wo ya no ono no emfa no ho oguso ebo ne bra eko but what the yawo no ahye mu to the extent say unhu nipa no a na bibi abehye wo bo na ayesefa bibi ebo ne trim ayesefa ade bi like pe bibi ebetumi aye den aye no a ema so akoma aye den ato wo yem bibisa wo yawo ade kona wo pese wo fa nya nipa no wo di ye wia wo ye sure say betumi apepa sa yawo na o akoma mu na na ebetumi eyi sa ohaw na betena wakoma mu na na adenti na wonfa sa yawo no ento na wonfa asomdwe wonfa embobra na wankasa wasum endwo saa de na nipa ne de ayewo a obi yawo se na koma to the stand say oni nipa no area
ɔne nipa no tɔn adeɛ ɔne nipa no kɔ asɔre ɔne nipa no tu anamɔ bibia ɔkyɛ sɛ ɔte faako enti abere bi ohun nipa no a na biribia yɛ den ɛyɛ no n'ani bɔ nipa no so pɛ na nakoma obi a wohyɛ ne mu to the extent sɛ ne pressure koraa yɛ den na oni pressure oni bp but because of yawdie na abɛhyɛ nakoma mu no nti wadwe adeɛ no saa to ho anamɔ ɛwɔ nakoma mu no saa to the extent sɛ wonya pressure we develop pressure by force sɛ nka wotumi gyaa pressure saa yaw no ɛto hɔ no mu a na wofa asomdwe a ɔde ayɛw ɛnyɛ hwɛ but wasomdwe nti wɔkan kɔ nti wabrabɔ a wopɛ tumi de ayɛden ɛde apem akɔ w'anim no nti sɛ woma no hia wo na wogya yaw no to hɔ no mu a na wofa asomdwe a wode nante a nka mesusu sɛ bebia nka yɛhyɛ afe ase yi wentumi ambɔ bra ampeme nkodu sɛdeɛ yaw no tenti kabade stank wetwam wɔ hɔ obi ya was na komem 20 years 30 years 50 years so many years ɛhyɛ na komem a adeɛ no edi ninya ɔda a ɔnda ɔdwene a ensi so bibisa wo sɛ ufiti bi saa yawe ɛhyɛ wo mu no emfasoɔ bɛn paa na ɛde abrɛw emfasoɔ bɛn ɛna ɛde abrɛw ahaw bɛn so na etumi ɛden ɛde abrɛw no sunsun so bɔ ne bɛn paa na etumi de ama wo sɛ nka wogya yaw no to nkyɛn na wofa asomdwe a ka betumi ɛden aboa wo obi bɛka sɛ o kyɛ deɛ me bɛkyɛ wo baasa bɛfiri me mu paa de deɛ ɛne deɛ ɛyɛ ɛbɛyɛ de mentumi bisa ho sɛ ɛhyɛ wo mu a dɛn na ɛyɛ ama wo abere biara wobɛhu ndeyɛ bi a ɛyɛ similar to deɛ ɛsiiɛ no na wayɛ dɛm wakae wokae Matthew chapter 5 verse 9 a ɔsɛ blessed are the peacemakers for they shall be called the sons of God ɛnhyira ne wɔn a wɔn pere asomdwie ɛnhyira ne wɔn a ɛnam asomdwie nti wɔn bɔ bra ɛnhyira ne wɔn a wɔn tu asomdwie anamɔn na wɔn ne yɛbɛfrɛ wɔn sɛ Onyankopɔn ɛmba tiana ɛpɛ ɛnhyira na wabɔ mpaeɛ akɔ asɔre abɔ mpaeɛ Awurade hyira me o Awurade hyira me o ma m'adwuma nkɔ so ma wadeɛ nkɔ so no bisa ho sɛ asomdwie wɔ nhyira no mu ana woyɛ obi a wopɛ asomdwie woyɛ obi a mpɔtam a wote no abusua no a wode mu no wopere asomdwie anaa na mede gya ho sɛ yiyia obi ayɛ den ɛfiri hɔ na fa asomdwie na ɛntumi yɛ den ɛmboa the last scripture mede ɛma wo ɛyɛ John chapter 14 verse 27 John chapter 14 verse 27 and it reads that I'm leaving you with a gift. I am leaving you with a gift, peace of mind and heart. And the peace I give isn't like the peace the world gives. So don't be troubled or afraid. May the akyɛdeɛ bi ɛde ma wo na akyɛdeɛ no ɛyɛ asomdwie ɛne ɛfɛ ne sɛn akoma mu ɛne adwene mu emu ɛden ɛte saa akyɛdeɛ a mede ma wo yi ɛnyɛ deɛ wiase no ɛde ma wo ɛmo mede ma wo asomdwie sɛnea ɛbɛyɛ a abrabɔ na wobɔ no ɔhaw ne amanneɛ bi atumi ɛden ɛnto watumi apem akɔ w'anim me nua bɛma me nua ba maame papa yiyaw no firi hɔ no na fa asomdwie na pere asomdwie na wontumi ɛnkɔ w'anim anapɛ yi ni na wɔtwe deɛ mede agya wo ni nyame ɛnhyira yɛ bibiara nyame yɛ kɛseɛ ɔmpagya yɛn firi adom mu ɛnkɔ adom mu ɔnyɛ yɛn firi ɛsan ɔhaw ne amanneɛ mu bro yɛn ayɛ sɛ mu bebree no bɔnefoɔ no ahyehyɛ ɛde ama ne mba akwanhyia ne ɔhaw bebree wɔde agu akwan mu bɔ mpayɛ ɛyi mpayɛ ɛsrɛ ɛde ma wo sɛ nyame ɛnyi wo mfiri saa ɔhaw ne amanneɛ nyinaa mu na ɛyi na yɛntumi ɛndi ne pɛpɛɛpɛ wɔ asomdwie mu ne nyame yɛ adom a next year yɛbɛsan so ahyia nyame ɛnhyira mu nyinaa amen Reverend Wadaruma fa number ni gya na yɛbɛfrɛ 0546 83 4164 0546 83 4164 ɛdamase yɛnso yɛda ase paa yɛfrɛ no Reverend Afo ɛda no pɛ yi waba bɛhyɛ nkran yɛda no ase ɛbɛbɔ mmɔde ansɛ yɛntu ho anammɔn Reverend no pɛ yɛda ase ne nkɔm a ɛmu ɔdɛ na ɛmu ɔham alright so yɛnkɔ yɛnim na yɛmfa nkɔm ahodoɔ aba bɛpie mu na nɔpɛ yɛntoa so ɛmfa ɛma wo Welcome to Tuesday morning.
FM. Max FM. 89.7. James Yan Quidmina, Yanko share and Coma Hodo and Nana Pay. Your newspapers are Hodo and your bloggers are Hodo and Yabe Primu and Pay a war of my Muntianque. Na Yanfa, Naposo, and some more. You know, Tissembium. Many Amiadum. Bibia the India. A janadum. Me hoye pa me hoye me na asa no pay ase e komo ya de me bisa ase komo ya de me bisa enti o person o distract me keke o person o distract me keke anyway bia boko I read that to sound of pay. And you're catch him seven quarter and 7 cents our friend. My casa quada. Oh, who cast my was it? Young Gina was and Miss Rose. My casa quada. O senese. O senese. Matiasi. Kumi. O brown crown, my birthday. Yentium when none of pay and come out with a baby pim, Yentium. Oh, a very good morning to our cherished listeners, as always. I'm a family, want to my family, and drag green can be, but me correcte no kakra. So kind. Tell me, Matia, me naichi, and I'm telling you, naichi, and I'm telling you, we, metiasi. It's a point of correction. Kumi. Next time. But your sister is so correcting me into a dab, my way, them say, You call the main agenda for this morning. The bank can you cry, Mr. And what too kind. I know call baby, be free, call it be free. In fact, the fun be free. And now will be sigh, and I'm so what's your age. Sister is a man can ye. Into the what's your nature, not your assessing. A purchase me woman, we, metiasi. Okay. Into my correcting, until next time. Until next time, one kind of saying. We too kind. Men can what turning naichi. That word is ambiguous. So yes. Okay. You, tree, madam, yadas. Ain't you? Me one. I will tree more. What's it? Let's go to our news headlines for this morning, beginning with the general news. Palestinian Foreign Minister visits Ghana to deepen bilateral ties, call for ceasefire in Gaza. Ghanaian Times. Ghanaian Times ene de ensemi eba wo bepiemu ewo o my Ghana mu a encheye ena Palestinian wonom foreign minister na cheso swafo a ono nso ehwe amano ne ho nsem so Dr. Vaccine Ovi ena eneyi wo bepiemu ewo o my Ghana mu ani nyina ne se woni oman eba betina se na wonum edi enkasasie sade ebeya omai Palestine ena afe omai Ghana yebetumi atena se ewo asumdue mu na se ekoba ne se edwadie bi ebekoso a eno nso atumi akoso jojo pa na afe nso so amai mienu eti a wakama pam hoyi wahwe kwan a Gaza entokwa ene amanihu na wonum efam no eto ebetumi atwa. China commits $30 million to renovate Ghana's National Theatre City Newsroom. City Newsroom ena eka ensem we ya na kire se obepiemu ewo o my Ghana o kran nkropo mu ha ni titiri National Theatre ya ewo ha no mu a na kire se na nsen ene na media stations ahodo no a titiri ene Mass TV ha ene Mass FM ya ye kire mu se National Theatre e ya de se de edan ni si ho ayemumunumu si ho no enye edan na sha akam enesi ho no
ɛne nti mpanimfoɔ nhwɛ na wɔnyɛ bibi ɛmfa ho ɛna yi deɛ aba abɛtɔ dwa sɛ aban no ɛnam ɛyɛ Chinafoɔ ɛnsa so ɛde sika puduo $30 million ahyɛ mu a wɔnom ɛba bɛyɛ nsiesie ɛwɔ ɛdan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi amiti modern standard ama enipa nso so atumi ahwɛ ama ayɛ krabɛhwɛ ɛwɔ Omega no mu. GRA shuts down Club 9 in nighttime operations, Ghanaian Times. Ghanaian Times ɛna ɛka saa asɛm yi a wɔkyerɛ sɛ wokɔpie mu ɛwɔ Osu Oxford Street a ɛyɛ adeɛ sɛ club bi a ɛwɔ hɔ a na kyerɛ sɛ na Cloud 9 ɛna mpempi no yɛnim no ɛnɛ yi deɛ GRA yɛ sɛ Ghana Revenue Authority ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ wɔnom ɛba abɛtum ɛsiane sɛ ɛdeda ɛyɛ club yi ɛyɛ deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛma ɛntamu hɔfoɔ wɔn a wɔn te wɔn wɔn ntumi na anadwo kora nkira ha nso so deɛ ɛba na anadwo wɔ sunsun deɛ a dodoɔ naa nim ɛne deɛ ɛkyɛn kura yi tourism attraction anaa tourist attraction ɛna na kyerɛ sɛ ɛne foreigners kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa mi hu asɛm ne ka nti ɛno nam so ɛma enipa bi abɔ mmɔden ama mpanimfoɔ aso ate ɛno ɛna GRAfoɔ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wɔnom ɛbɛto mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dede ɛne menteme ho asɛm ɛtoɔ ɛbɛtwa. Away from that, Gender Ministry condemns abuse of 6-year-old in Asamankasi over bed wetting. Daily Graphic. Daily Graphic chronoa ena eka we ya ukopiebu. Ewo Asaba Kese. Ya eno no wo eye Central Region finfi mantamu. Enche ye ena video bi etwa gwa na kyesa akwara ketu akora wade emfie ni nsia na kyesa ye huru no say ni nyina ene say sebio wadwonso agu kete so ene de wo beti I am not the Junso Krobo, I'm the Junso Krobo's brother. I'm not the Junso Krobo, I'm the Junso Krobo's cousin. Ene the I'm the Junso Krobo na kyesa ene ensem de etwagu ye papa ene yi aso ya wo hwe enkola Emma ene abode ho nsem so de aba betu dwa sa ensem no ekɔso no enya de se etwa yie krakrakrakra abofra no oya akola eni kwan se sa de ne yesoso so kra. Away from that, to the Ashanti region, Asokore Mampon, 2 suspected robbers arrested for killing 28-year-old female victim and stealing iPhone 11. Daily Graphic. Daily Graphic ena eka we yakopie mu ewo Asante Mantabu. Wonom bi abako a ewo ho a ye frɛ no Asokore Mampon. Ene aba beto dwa se aposifo aso nipa mienu bi pa achi a wode sobo ebo wo mo say ababa wa bia wanya emfie na duro no enwotwe 28 enipa mienu akum no a ewi a kire no wo wi ano ne mobile phone ya iPhone 11 eka ho aposifo hwehwe mu omudi gu akwan mu ena enam so ema wo kire eyesa enipa mienu a yebo wo mo esobo. Daily Graphic. To our world of business, Ghana card becomes mandatory for insurance transactions from 2026. Joy Business. Joy Business ena eka we ya watch it say hwie be eye mfimpinu eni aduoninsia na chese 2026 eye ade say yen Ghana card ayekita yen eni de wuni wo car na sa wo ko register ye behwe wo Ghana card se empo wo moto ana gadget bia ehia se wo license na register no ya de Ghana card ena ebeye ni nyina ya enhyehyeye we ye kire se ebe hyase eye January bosumi aye besimu nda edikai pepepe that is the 1st January 2026 ya Joy Business ebo ho amanebo e de kire ye nti we wa Ghana card ayira no tentem so obo modia akọ register fofo. Mobile money transactions hits 3 trillion Ghana cedis as digital payments surge. BOG reports to Joy Business. Joy Business e de wusu awodom e kawe ube piem e o my Ghana ha eye mobile money ho nsensem ya ye dididwa ye de ya de nyina no sese ama no hom no so ye papa pa afi mu nyina no eye Bank of Ghana e kire say edru trillion na je sika de do so ye pa ya wache se sika enipa edididwa ya ekoye phone so edie no eye sa amount we na adura atumi ama ne hom no so ye papa.
To international news this morning, South Sudan families battle rising Nile floods to survive. African news. African news and eka we akopie mu e was South Sudan enipa bia e wo hono mu eneyi e yade se wono masetena mu ayede yie papa wo mu nsu a eda ho ya ensuo ye no ano mu de yo mu bibia e hodododo no an e yekuaye na wonom eye enti ensuo yi na wonom de yo mu kua wonom de yo mu ade nyina ene die e yade se sede eye ewiem nsachare bobre asesa ene sede ewias ekono wonom ebre yie papa esanse ukopie mu wonom atena ye hono mu a ensuo no ewe ena sese anema bia nso so entumi enkoso amasa enipa ya wonom ti hoyi wonom ebre ewo asetena mu pa Africa news akunchire bia wodi emaye. To our last story for this morning, severe winter storms puts 800,000 displaced Palestinians at risk, says UN to Africa news. Africa news krono ena eka we United Nations ena this amane boy adopen ena this amane boy eba ni nyina ene say ukopie mu ewo Palestina eyade se ehum ana asoroche bi abobaba kire se nya asem ketwa ensu a eda wonum ekuromu num asoroche na bo afaso ama ehum na bo ama abakuro ni mu ama eba akuro ni mu no asai eniema bebre yie pa ewi a kire no enipa 800,000 ena wonum atenaye aya basa yie papa wonum enya baby ntina aduane so kora wonum enya bi nie ama asetena mu aya de ne yie papa ewo oman Palestine emuwei United Nations ena ebo sa ama ne boya African news nso so akunchire bi egu enkratas. So these are the updated stories we came with this morning for our cherished listeners. We will do an outstanding story for discussion, and my story of interest it's two actually. So one has to do with the Asokore Mampon, where the 28-year-old lady was murdered as a result of this robbers stealing her iPhone 11 and also killing her. And I ask myself that, and yes, iPhone 17 being poor, but iPhone 11 I don't couldn't power. Hey, say me, I want say one thing about this one also no. These boys no, only my dear one madrimu. The one they approach you na is better say. Yes. Best surrender because obi ono ma ono no niam wa for fine nam ni video mu a wo bad wo hu so ye nipa o enti one no be ya banta ba ku mienu wan hwe wi ade ekita no or the bedi what you see this incident, similar incident happened in Ashaigman, where a young guy big wapon fi juma okwa 9 into Obano wakoto ni kuku and ogita ni phone. It's guys more approaching that on her phone mom and on more back and forth. Eventually, this guy was tapped basa. Phone is where they are. Yeah, Coco so edaho and away wager. Oh, and I tell myself that you see, sometimes why risk your life to that level if you can? Say especially where both to soup people who they are to adibia we need daddy so I come for say major. But don't risk your life just for don't risk your life. Of late, it's true. Any market for no cre. Asam na ye can no crepa. But I mean of late me pay and I draw check akra. Na first I na me pay na sometimes ya name who say please petrol car. Etai enantepa ene mi nim so mugusu ye ano ase. Good. I think it's high time petrol team no eni kwan so mo first street nko aso jefe no wo mo de omo car ne nam ho no mu na che so mo nya adaje petrol manta because this friend is unfortunate thing normally ya na ensi wo street so wo bo se enfichire baabi sumu baabi na afe ade no yakwa kwatake obi na ebe wi ache ni nipa na saniti anye yepe na wahwere ne nkwa enti se aposifo Ghana aposifo beti atitiri ye bedi esmasi wo munti omuhungu monten so papa enye ye streets ne nko a wo no momodian nko
Enfichire any get to no amon petrol ho anadwo because obo ho no ma na dwuma opo anadwo na dwuma opo ahomache obesori na animu kura entiteye eni nti wonam enfichire ene ebedru kwan ho akwakofa ka woti anye yie pe woni beba ho so no abonso obi firi wachi obi firi anim wobonse no obi abo apia obesho enye se imbi mu kwa ejuma hemachi quite recent I think say that me no na e ka say me kofie me be ejuma hemachi na good maybe jina kwan no amabefa card no I don't okay maybe 3:30 thereabout maybe jina kwan for I guy no na hey madam you go Okada that's the boss where yes. they go you dem where we dey go me can I eat your guy and we no for na we say na be fro Okada wa hwe wokro be wia wo on fa me nsu obuno njami na sister idiye your security system na so mo hwe na emeye because normally ya na ye patrol team no ya mo patrol ya na ye street no nko adodo they only concentrate on the street too much and am fa so mo focus our street ni so too much omo fa fechire kakra e na afa so ya momodia na ye street light ne ye lightning no so system no so ye ntimi ma ne enya yi kakra because obi ho no ma ba bi onam no do say enshada nya ba because sunwo ho ninti no obi betimi adi ne bone enti ye besre ye ka we ni ye ka we ye momodia ma ye lighting system no so hu hia yen se wasi dan ana wo han dan a wo de light bo wo fi ani ma fa bi bo akire se de be ye obi di bone fo se ma wo fi kire chi a ale so betimi hu nipa kro no because this thing no is becoming is so alarming se obi nam ne baabi ne yakwa hwim ne bag obi nam ne baabi ne yakwa wo ne sekan obi nam ne ba ne yakwa yeriza fa be wi akire no wo be hwehwe criminal na unhu no wo be hunu no na so se bi o eduru baabi na afi yakwa ye court se ko na bra na ensem bebre yesere mo mo ye nya de betimi aye ne mo ye ho ban Grido inti ngofo mienu ameku nipa ba ho iPhone 11 no nkoton ne sen na ma chese kan ne sen onu de ofa ho ben se 1000 Ghana kra wo beton se bio se opa bi di ato ne botom ho na ne de wo beton ohun e na mo ton so a normally drugs e na mo di sika ne ye o ko fa anya hwe drugs and then eye me ya no but you see let's not to go and then I think the other interesting story is the bedwetting story where about first 6 years. 6 years. I'm not judging so krobo. I'm judging so krobo. Now when you're not going 6 years, so good. Na 6 years, it is a fair na aja oba. And in any case, when you're not 6 years, only mean pay you for just so. Akoro yes smart. And a be charge on so somewhere be 5 years. There no crampo no. Enya common sa. Enya common. Na 6 years it I mean, normal thing any kind say. Traumatizing or cry. Akola 6 years. Yes, 6 years. Yes, he be 6 years. Oh no, they've overdone it. And you cry. They've overdone Yeah. And Just say, ye time I need so no. Keta obeda so abedun so no. Oda sa keta so na odun so a. Ye de sa keta ne bobo. Near the aswaw. Near swaw, that ye swaw ketenim. I'm all there why. Near the wakotun sum, ye friends will be a yesu. So almost so per se in swim form or them, and also ye do bakotun sum. And it's wrong. Namodi is in Kwalaya, but it's not the right thing. It's not the right thing. Yeah, one Rebecca Samaya. I know no sata ye nyo bia mana nkasa ma ye eni nti sa de no e hye so enu kura ka kan bebe na ma ye mu bi bebe aye timid go enipa mu aye ntumi nkasa nipa sa na yesu a ye ma me ne ye papa o mu ofufu mu so enche mu benyi na ya ofufu mamadi sese ye nyi ye no fufu machine na abai sese nkola yi eni e menti ka so ma ba ofufu aba ne se ba sisi checha ba enti ye ndi adon so ye di aye nsa afi e do oh no but it's not nice yes akola de obia ye bi da se panin eno bi ye bi da akola de obia ye bi da hwan na ya akola so se biu wanyu so anwu kete so eye stages edru ho no mo a ebetwa but ndi kwan se akola adwun so anase yes wadwun so agu kete so na udi behuru no me kai ye kuro mo me se adwun so kuro bo krama ya yu kete look at this we ye bibi we akura wa anyu nso da panyini na wodwo nso a eye news na wo de
Intime ni ne ton. Na say ne edi say ye do koto nsuo mi. Intime me wo me ba odwon so emfa me ho me mbu akura. Because who do Jesus kwa na adwon so a e be le ye mfa koto nsuo. Me Jesus na me dwon so. Look at this. And now we can be 14, 15. Now, why be Macata Chetis or Quadra Nana, one and ever ye. And I am broke. And then say, we're doing your plan. Make I say, yet the make call Coforidiana. Yes, I mean, could you hold my yes, in Timmy Cotton Hall. Master, what do you mean? The one in cat. Master, no, my Johnson. Oh, my Johnson. Oh, dear Fay, it do baby almost say, I am late. And in Tia, and Tina. Nti say na ye wo kroketu am ye be didi ne ekoda 8 9 ne ye didi ne ekoda fe me kokofo ria fe bo be ye 5 mo didi awie 4 ye se ye di adwumre aduane awie masa ngede me che wana ye fe e bo be ye 6 7 ho a no mo atwa tea bi na ja o ma chinkesu e bi na enso nyo di emu a ye se ye mami bi because ye be mami medunso masa am pam na to aso be 3 days bi me didi around be 4 ho anam de koma koda saa tea no omutwa na nwumre na ye mami bi 3-4 days na magya Johnson hwe and then the be formula says say the medidi 4 no me didi bioma produce ade be oh me dwane wei ye bo mo twa Johnson ye bo mo twa Johnson we dwane what I say ebi mo ho no mo a way of ye living in tia o because akwala ti said the kumi airkin Oma akola didi 7-8 and mind you me ya ma me no so special o me adwadifo no obi timi fi dwom eba fie be ye 6:30 afa no di aduane na be si so onye kura na nkura na da je so onyane wo mo ansa na nkura na ba be didi wo mu wie ya na mo koda okoda wo che dufoche Johnson ne de no kura ya nka no mpo so obesole enti the best na so be Johnson agu no hu edion ebe dian me yayi akonfa no che be se nya dian kate se wo hu enti udidi 4 enya na di twa adwunso se wati ase eni kwan se omo ye mmofra ye nuanu mo nketo ane sa enya fe success class o so ama me o sa enya fe yo abusuafo ye bedam ase se na no pa mama ye hu komo ahodo ekoso e wo mam ye dam ase ma mu bekwa kodi dokono mu nkodi ma bekwa kodi fufu ekwan da mu e de mamu nyina ye dam ase o kana sen e kura ne sen na mu mienu nyina mo to ma no asi mo se na ndia ndia ya kwa kodi dokono ya kwa kodi me listeners na e kasa that's why enti and no chira nyame aboa no for listeners sama betini o ma be no ma betini all right abusuafo ye dam ase yo ye ku ani me If it hadn't been the Lord on my side, a worm like Mami nchia mi aminu abema Kobe Bless, or a gospel artist. Kobe Bless. Mini abomodi yana bra besai ofie wai. Kobe. Bomodi abra brafie. Ya besho anim pa. So me kai baby a me feel any baby a me druji. O brim pong ya me wato. E ye me ni so do. Wampo mama tamfwe nyanje inti aseda ayeji nanaje se me kai ya penswa medu kumpuni nyami watu eye meni so dudunane wampo ya frano gilitoto friend mu ayeyi anapa ye chia Queen Berry anapa ye chia o once again enkoma Kobe Bless gospel artist Kobe afide Misty Music House no amagibi dia wo so sa Max FM 89.7.
right, I'm saying Max Morning Dew live on Max 89.7. Yeah, Babette and Komoi Eddie Fiho. Yene SK menu e Babette Chin Komo ne a share here and who here said Yen Casa Hodua, you use soon you be changing oil. Now you say, and you can't quite change oil, you pass to me change oil money you. No change oil, you say. That will come so would the neighbor and honor your expecting and on nature say. Oh, say, woman will be in a car, cock shop or so. Maybe a son, may car engine oil. Maybe some engine oil. Nippon so. Yes, you change oil. Two changing is saying. Be a meaning, be go a woman change oil than Zida. Be I'm feel how I may change you. And then, yes, send your car, see changing oil into the and then share card, you know. Oh, that you a cratcher me. Oh, the name share card. Oh, that you a cratcher me. So, let me ask card in common and quite a bed, a very to look at Kravic. I don't know change it say. What hospital and ask why end day. Oh, much. We have you pass a mamma, pass a mama, so now what has a meaning or be more beachy. Anna, oh, dear, you car, engine oil, you know, for you, are yenting silly paddy. You, Martin. Owns the sound, okay. You, me. Okay. No, now work out. Oh, you bet you who come into much so quiet Nippon as a son, but I know pedia. Yes, she here who be here say, your best son, yen car engine or young Quan Hamanas and SK men went to Chinko, my Jamachi. Yeah, now, Mompon to say, You who are doing your partner, swear. I don't know to I know pay your dust, say, for a year so. I know pay what there my upper say. Why here who be here say your best son yen car engine oil. How long? And I was say in Tiki and Sana yen fa and sasa yen car engine oil. And I pay it you what I remember. Yo, Meadow was in a much chair what here for any when I say I'll be 14,000 now. Your car already change in Bruni Freddy can be lubrication. Say oil no say. It's a multi studio how it cries. It's a said that found some Musayam would choose. I was I and Picard for near mana in them mono pistons any cylinder and wall now, the pistons in them mono. Sunday, did there be a near beer? A bit more lubricating a man I throw, not near I Juma said yes. And yes, one yen is a corner and one bit easy, be beer betina, can have a intimate copy. Now the boss origin you know something said already the idea Jumano you probably be viscosity I don't know engine oil be a ahodia bruni edi yema no ntu koto oil na boss ya actually be about SAE e be a 5 W30 5 C that is it's me free, your friends say cold temperature area, this is which means the Guma by hard tropical no, I bear 30 degrees, which may use. And if you also the almost should I and purposely, I think we have a free a pan and now the man, or you have with him. What's here synthetic, a year one, a year, never see a beer 0 to 5, SAE. 0 to 5 media. It's just a near my hand crack. Because you had your word and you know, a bit near type of, engine oil. And to be on the official brochure, and I say, yeah, friend say, a synthetic, a yes, when you was another water. Never we had a shilling, there be a mood, say a bit near, yes, said you, Manamaye. And to go SAE, you could tie SAE, be on my 30W40, 20W50. Nina was a standard. I don't know the type of engine oil that we use. Now, the person who use normal recommended
send it no performance. A sabwa durability. It's a tama to do a essay engine is a bit fear. And I'm saying we are regular, a bit make a very few years. And to one I want you now with Jagumo, though, Karding United. Next, oh, Tina Hordin so. Oh, Tina Hordin so. Now, many of besides it, your return, you say, yes, no. Yeah, the mamma, no more science. What's that? You, young between free hormone. Now, I feel when you're or different for you and papa, that's when you're holding. So I can't swap for you. And he said, that's so you feeling that's Muna. And what can you holding and near to my study, you know. And the engine holding and so as to take. And he said, we will be a one tax oil. That is a one cousin of Ukum, you know. Hey. It is all is sadie in here. Now, can be a enjoy the answer. If you want one, it be a trivia 5,000 kilometers, as I was saying. If you have 10, if you have 15, in a retro. And I say, good new crana, with the young fans as a car, I hear you, ma. I say, 5,000, I said, yeah, Busumi, you know, and son, what is that? Now, she a Jumana with the idea now. A bit of a week crown with the idea Juma Pro, Busumi, you know, and the answer was saying. And not necessarily said, my father's oil. Now we know that's a Busumi and a Messissa. What shall time a Juma crowd with the Ayana, a pro Busumi Jumana, as I was son. Now, so when you or honest manual, car engineer, this year which by every year. What's the son? Or much show if you hold one, a free 5,000 kilometers echo, if you have a free 6, 7, 10, if you crowd me, if you spread me at 20. Enjoy the study type of opportunity, the piano and the ball. And she said, what time, yes, I am an Abwa. Wouldn't say enjoy the Nadiba acquire apart from a lubricating engine monoso. As I was she, a friend, a kind a female woman. As I be, she said, a Buama, a kind of Yasa, a Joe, Shishina. So what who said engine a year, Juma. Now the audio call internet now who said in a chapa, we said yes, it is open train locomotive engine, a producer a person engine, a chapa and a dead woman. And say, Jana, that and let us with Yabia, or the Bechuano, some Jan and Nariana and Konani. He said that, saying, Uberiana, and Nani. It is anti a mass, yes, Debia, Abribia, would the Bediano was said it, no, I share at a show, said the Bia, what is. Oil said a set the fata now bois. I'm a windy no at Yaya Jumache. Now say performance no so say the Jumana area no so. It's many a Juma year. So do a crown out what's the sound in the Karutia and Co. Generomity. Or percent with Yabi, what's all farmer and only lubrications over time to time no over corner what sound oil no a breno. Not be a woman until you can't origin the Buama or kind of performance engine performance here correct. I say a man durability the another door I say so a con kind a coin maybe a disca as I be Google to. Now one young media a baby or how any attitude bro. SK men we are not pay a better say ne addition the Max FM for Yeda Sepa. Yo, Miss Medawasipa, Mamuna, so like you communicate me. Yeah, that's it. Your friend SK menu and watch here who be here say your best sa yen car engine oil. Na or chim sam pani panso it Mrs. Sunny oil or chim say who you be out sa. Ya castle be sa 6%. Or sa. So now what can I say? Minima as a child. Oh, so be Sanam say, Ah, Sonny, you was yes, are dancing. Aha. And you was Sebi, you used to Bob Syringe. Minganichi, Bob Syringe. So Katrina and I ain't yes. Oh, you used to bend to her. Nothing the other. Until no one Saturday, he nana. I'm saying you used to bend to Anibia. Okay. I'm innocent. Oh, say, you shouldn't say. Yeah, they. Bend to Oh, yeah, they. You should say. Minim. Oh, yeah, I answer order. Watch saying aside or different or and I see okay, wafa back with Chemu, natural said that you used to know so I know so no. I could be a ho. And
na me chere se wo ya kwara ya ansa woda ah wo ya kwara ya ansa woda chere tifu ase no montias atiefo ti ase bento am atiefo ti ase ye ne se minim nti se oni ma betimi a chere se ni esi obi ni mu bi chere nti oni ma betimi a chere enwumwe ama yare fever ya mako onteda oh ama yare fever ya mako emputi de bentwa twaso what do you say agro yode twaso Max FM. Max FM. 89.7. She run up me was a major I am a sad me so me page and a pay. Some injury Minya day. Me swana some misery. Me page and a pay. Me was a major I am a sad opinion in you. Anyway, Paduma, ye capre, ye nyandi. And ye, me beloche, sonwa. Sonwa. Ye, where do my capre, ye nyandi? A bayana, dan latte, SNM. Ye, where ye patience nyako. Okay, I patience nyako. Ye, where ye, video no only one for child. Dan latte, casa, we're tremedia che. Say, ne artist we me beloche. And you na no de enwum we. O na no ya ni new one we buy. So far so good. E buy ya ne de send ye enwum na ji ba bia ye 1 CD. Trabasa. O sister self no. Emai. Oh. Ebeba. Say mo ye so e bia mo nsan timu akiri. Say na no o de e bia ba manfa ma wo hu. Da na ntwe amatin de ye. Say nu ho enu. I am sad, I am so my goddess. Max FM. 89.7. Alright, so I am creating na yemfa yen street vibe. Juma de na to aso yemfa ma but before that no yemfa sedama adwuma ko madaro ma no pay omobo an sika fa mu ma ye de max morning di juma de no ebro yemfa sede di kan ma mega cash lucky box or say network bi a wo so bomodi an so be fa phone wa dial *426 *8 hash na Sunday o Sunday abehu Max TV number 1, Max Radio number 2, but what I say over selected number 2, Max Radio. And what you hear boxes and bakum sia obey a mubako, Michima, or lucky number, obey. And your lucky number 1, or lucky number 2, lucky number 3. Now was selected or lucky number out of the 6 numbers. And what you know 10 Ghana cedis near actually 5 Ghana cedis near actually I could do 2,000 Ghana cedis which me at the grow baby. And what you who can say overbo momo pin. We are na message ababe go phone so. Amount for ADC capi. Impo agro we say udi bi na se sika bi amfima mba wo ho kwan say uwini points ahodo pi e ma points e kosro na unya points ahodo pi nso a eda fie da bia novella watch and win e wo Max TV
ɛda fie da nwumre no num the beautiful green one na busuafo ne tenasia ye draw na esan se point e wo soro ntie timi fro se bra beje wa chede t-shirt nso agrowei fa ho jim na bebo LP Kivo hot pepper so ye do ma sisika fa mo boa yen ma ye the max morning dew jumadi eso mo anopai ye kan for Kivo hot pepper dia ma bibia ne titru ne ma mo ye aduane e de ma restaurant ahodo choba ahodo nyina no ye kan for dia ma se mo fa bi enye aduane ema mo customers na ebeboa mu pii esanse ano oyenti no utoka kakra bia etimi etewo kaso enya fe na abekwa koto mako olunka ba ko ne mako bebre na fe akwa bibia ho Kivo hot pepper oti ano so a ensei se na no ode no so oti ano a ano ode no e mafam se na tia na titi bomode ya se ode Kivo hot pepper ebedi udwumadi nyina na we no odi ye aduane anya fe na wo koto spices ahodo e de abegu aduane nda bi Kivo da no e hwam dada nti bomode ya se ubenya bi yemfa seda mamas buy o se en kan cho se bomode abra be deposit 100 Ghana ade mienu ne ehia de afi ho Ghana card ani so obedi huni na yemfa mobile phone emma na ko use ne kakra phones be na make ho asem Philips Essence 20 and Philips Essence 10 ni awa ho aden ebetimi yen phones we ne bo ofam chese Philips Essence 10 no krade 2000 Ghana so atiase enti yese bra be deposit 100 Ghana na yen fa mobile phone we ma na use ni kakran kosi se wa benya usika na watu awie onya no ba bia gi se mass buy enchechire mu a eche ne amede ama anopai e de fa ye promotion we hono bomode aso be frɛ yen 0544 019552 number ni biom 0544 019552 ane na kumi mamento aso enfree eye mega cash for akache na wonum e kire se ye de foforo kra ba eye scratch for win bronyen yesi eyesika o sika eyesika o sika wo pesika ade bronyen ama bronyen ya yawode wo pesika bronyen ya chiri wo di beye business empempi ni ya na ye di bronyen ni wie sa na January no etimi kwa kodu January 100 ni nyina ene seche se sika na sentini wo hu se bosome no ana ena na ewom no ekontem na ni nyina beye woda gise wo kita sika ewa wo botom na se wo benya sika adi ama wo ho atɔ wo benya sika adi ato botom ama wo ho atɔ wo benya sika di ahye wo business mu ama wo ho atɔ ya che so wo besia bobia enka ho emu collateral ene emu securities enka ho dia eye scratch for win eye mega cash for ene dia bakra che se eye adutwam wei eye Mass TV Mass FM kwa ena wo benya no unya bi wo baabia bi ni nyina ne se tirimupo etaya kire emabunu ebre ewo my Ghana mu eni nti yehia se yenso yeboa ema wo bibia enya sika edi tu ni botomu eni se wo pesika edi adu dwuma dia ene netie yi wei ekoma wo se wikita mobile phone Android anase yam no enye problem de hia ni se sim edemu a wo betumi edi aye call ama na ye yie eni nti wo fa phone a dial *787# matome bona me yiri makoma no *787# eye short code a obe dial e wo phone so eye miensa pe o dial star na wa dial 7 na wa dial 8 na wa sa dial 7 na afei o de hash no etwa to na wo di twa to a ebe ma options na ebe ma wo no ebe ma Mass FM Mass TV anase Mass Radio Mass TV enti di opese wo choose no na wo choose se TV na wo pe anase FM no na wo pa na afei wo choose a nya wo be choose no e do be kwa the next step ya eye step 3 eno nso so e wo ho no mu a wo be kire wo se play game anase promotion results enti ne bomodia na choose play game wo choose play game na agudie no eho ene hyase ene de sika ewo ho efiri 10 Ghana na efiri 5 Ghana eko de wo sika beso na wa choose
ukwa na se do last step step 5 no a ebema wo say authorized payment na che say utua instantly edu sika eba ewo phone so eni nti agro we kama ye pa we empanimfo ensa ehyasie ye kire se enele ensa ehyasie eni enya de se eye fragadam bia menua se wo pesika bronyan eni bronyan chi a bomodia na dial sa short code ya me bobo ye *787# na won so di agro na pesika etu butum na krom ebeye woda enwa enu botom we eye scratch foreign promo bomodia na won so di agro na won so nya sika etu ubotom mesai akọ eye must buy e kire say wonu ma finisha pa promo no omugusu a wo mo eye de bia ye betena ha ye se must buy de eye adutwam eba no promotions ahodo no a uyi must buy si nchen a enye yie omo amaka ni nyina eye and the others bomodia na boru must buy kwaje washing machine twin tab washing machine no kwaje TCL freezer Tecno Spark Slim no Samsung no kona kwaje esan say bronyan ubepie ubetwa pictures so camera ni nya utwa pictures na o de to TikTok a enko utwa pictures na o de to Facebook a likes no emma ko na kwaje u phone si na wo so fetwa picture na o picture ni enye kama yie pa ene yemfa yensa ensi ne ma bibirebe sa momodian na kwaje washing machine na ubenya de ne bo phone so a eye must buy nko a na ubenya sa enema we e de afri yesi ya 30% discount afri so a na kire se ebo no ayafu yie papa e masa promotion empa wo ho frɛ wonum e wo 0544 019552 0544 019552 ana 059409122 visit must buy wonum website no www.mustbuy.com.gh o Madina o Musikozongo Junction Tema Community 1 Junction Mall Westels Mall VVIP Station La Paz Kaswa Takuma ena afensu so odoko ebiemu nso so must buy kronwa egusu a wo boda wuru se wonum promotion buy 2 for less no egusu a ekonani afia wieye ena wonum ebewie eni nti no se wantimi anto washing machine a kire se eye branded out mu se nka usika na ebeso a ene na bomodia fasika keto bi koto buy 2 for less no ebiemu nso so Infinix Smart TV ene ne smartwatch ne nso so koso Tecno Camon 40 Pro no eno nso ne smartwatch koso ye pa ubora masbaya ubenya sa enema nyina bi ato eba masbaya dia yese enema papa adwosu kumi yo grino yeda se all right absia ye fire street value made na to aso na dey nkomo no eye tiawa ena ye di nkomo na ye bisa se adan inti ena se enema pa eba ya brabo mu a eye na ye de sie ye namfo ana se ye busuafo na titiri ne se ho kwanya bana obi ekwa brochire oni nipa ne te ene oni nipa ne kasa ene wan huni bioma yese okwa brochire okoda ban a okoda na one ne kasa no okoda ban a okoda na one ne kasa no na de chen a chese nipa ne kora mmue na no kora nkase o menu ye chena me tu kwan empempi no adwuma bi ho kwan na abue ede amaya ye nka nchiro bia sa ye abue ya no aka menu ya sese manya adwuma o Max FM me koye adwuma o Max FM anche obehu o Max TV ye nka da menu ya sese manya adwuma bi pa sese me ne mampan na ekoye adwuma ene ma pasei anka ba ya kwan mu e wo se onka nchire wunu yanom ne wabusuafo na nka o mani nje ma no ye nka da obehwa na nipa no eye adwuma ho obehwa esi nipa na tukwan okwa brochire meka se wadamfo pa unua pa one ne di nkomo nyina ebi kura nso ho mo twa mu kodu abrochire no mafre chale se dia de London ye bisa se adenti na ya na se ye tukwan ana se ne ma pa bi eba ya brabo ma
yɛde sie yɛ nuanom aden ti na yɛ asa nkɔmɔ yɛ ne yɛ nuanom nsusu ho na utu kwa de asie aden me yɛ bɛyfo me a utu kwa a wodi sie me adam yɛ chewa aden ti na yɛ amoyɛ sa aden ti na yɛ amoyɛ sa mo ma yɛ fele bad yɛn a yɛyɛ monamfo yɛ mo utu kwa aburokyira mo nka kyerɛ mo ma yɛ fele bad mo ma yɛ fele sɛ yɛ bɛyfo mo ma yɛ fele bad too much DJ Rider anɔpɛ ma minchia Gizo ma minchia Gizo krade menene at in the store Wednesday Friday no 2 kwan yeah ba se ya Mensa Kamekao! Now what so dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh, yes. With Max Buys You Shop You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from Max Buy between 7th November to 31st December and stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with Max Buy. Max Buy. You shop, you drive. For further enquiries, call Max Buy on 054 401 9552. Terms and conditions apply. Approved by the Gaming Commission of Ghana. When I get home and want something quick to chop, everything they inside, groundnut milk and sugar. I only need some water, so this made easy. Kivo carry me, Kivo carry me for your office. Boarding house, Kivo carry me. Everything they inside, groundnut milk and sugar. I only Kivo 4-in-1 Gary Mix. Soakings are easy. This advert is FDA approved. The streets, the heat, the energy, the heartbeat of the city pounds at one destination only. The Accra Sports Stadium. This December 24, 2025, the Errington Music Group presents the Beam Festival 2025, the Torture Edition. The Beam President Stone Boy returns to the center stage at the biggest African party. This is not just a festival, but another historic night in the making. Tickets are going fast. VVIP 400 cities, VIP 200 cities, regular 50 cities. Dial star 714 star 2025 hash or visit beamfestival.com to secure a spot now for an unforgettable night of music, culture, and unity. For sponsorship and more info, call 0501 550 000. This is a decade of dominance, and the torch still burns bright. Stone Boy Beam Festival 2025, the Torture Edition, Wednesday, December 24th, Accra Sports Stadium. Be there. Don't see me like a fool because I don't do Mensa Kamekao! Now what so dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh, yes. With Max Buys You Shop You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from Max Buy between 7th November to 31st December and stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with Max Buy. Max Buy. You shop, you drive. For further enquiries, call Max Buy on 054 401 9552. Terms and conditions apply. This promo is being run by the NLA on the Caritas Lottery platform. 89.7 Max FM, what do you Okita say? Kumi kasa eye ba ko pe edino eye ba ko pe menkensne kwasi ada untumi fa duadan so untumi fa bladan so kumi ututuka ututudam utututam wajibam watufie watubum watutodan obaje bam betubam betukam kumi kasa that the TM state governor ebe shew Majiwedi tina me danedi wunji di misibisa ko ofi wona me fe eleti so bi fe be aka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM kosua fili masaya se Welcome to Tuesday morning.
89.7. And I just say, Osempa. All right, I'm saying, Aquaba and Fambra Max 89.7. I think I'll do a video now to Aquaba. Yes, I see no panels here, but so this one and no pan on chrome. Now, yeah, the sports park, you may not to us ready amount. I'm now so, yet the street vibe, you may not to us ready amount. Efremi Kumikasa, Bene the beautiful green or DJ Holly. And Ofia. Yenfa and Wasadama, Kivo hot pepper, Omoboy Sikafemu, Maya de Yen street vibe, Jumadiano at Twasready amount. Bomodia so Benyabi, Mamu Yadriane, El restaurant, Nature Bar, who do you know, Bomodia say, Odibi, Ebe Yadriane, Diama, or customers in Yina, Madaroma, Omoboy, and a pay street vibe. Bro. Yeah, besides Adentina Mutu Kwamonka. Adentina and Komobia yede and Yema Pebi Eba Mabraboma. Musro se Monamonam for an answer Mabusu for Bedi Hunkomo. Only a summer city, say, a China, yes, your quabruchre. Make us say, on wedding commerce, a fatain nempo, on another demo. Now, Mamma no more coadens for money. Or my girlfriends have called that at the chin no more and also can well. Yep. And non count. And we different of so person they can hold their was of one. That's how we know you. I say, I will know you. We have you. Yami whom mobile. Name any year prep. Tinam ye. Once it was for while and dimension. Enti edi command entina asa ho kwan ba na mu tu kwan amonka ene ma pa bi e ba mabrabo mu se ye adwuma kwan e na ebie ene ma eye mpuntuo e ba mabrabo mu amonka ade musuro nipa ana mu ka kire nya e be den ade na mo yesa e ba ne sa mo ma ye nwerɛ ho se ade ye ya ba fu ana Grino Kumi Adenti enaya eniema pa enkomo pa eba mabrabo mu tu kwan mu manya dwuma adenti na ya monka it is what it is ne krakra they said ye tie this anete uchiremu ye chiremu a ye say ma wo success enkasa what you say ni kwan say wo ye tobe enti no ka wa no tuma no ma wo nkunimdie no mom akasa edi amount enunti ena empempi no aya na nkunimdie bi saa eba yenye den yemmo amane no ena ye kire se sabio hunhum bi me wi abedi hunhum bi ebenyawa the boy me the boy me nyode na pede uni waje o say na pede uni waje na mete ya begu mani masi ano ba me no na di waje no da bi na se mama nka se una waka wasa mo we o de ka chen so bedi because onu e bia no ko to bi okay ni ano pa medi me so ntuta no register o say afi wadi wa chamber ko ba ku 2.3 billion and say na wa sha yi manshi woni yemo I suppose we need to pass out the way. Ya oda, ese ya wa no mu dia ba. Sa. Ya oda o yan phone so. Oh okay. But ja ye dia e timnya man to mag. What you na for standard? Mu oda no phone so. Mpa cho oda bi ma me why. Ai. All right. Thank you. Wahun say yes obi ntimi hu tirimu asem. Agi say one voice out. You might not know. Ebi anipa na wo ka akere no onye nipa bone but the moment e be pie firi wa no pe no afo be hu say forces are around na afa ya somu na afa ya ma de na be ya struggle e di amount enti a me to me ense say ana say eni kwan say wo ka ana say omo bibisa ato wo mo no
wɔn ɛnka wɔn ni bɛba ahosuo ɛsɛ pictures ɛna ɛretwa guo ɛwɔ ne status anaasɛ abɛɛfo ntɛntɛ video Facebook ɛne n'asefoɔ because obie na no ɛnyɛ sɛ nipa na ɔka kyerɛ no so sɛ bia nipa ne nipa bɔne anaasɛ nipa ne yɛ bɛɛfo no forces are sometimes yɛ wɔ around baabi a wugyina wɔka asɛm no enipa kora atwa ho ahyia wate aseɛ enua ɛwɔ hɔ ɛdan yɛ sisi so ne nyinaa sunsun na ɛsɛ akasa wo enti wɔ nipa pa wo ho so no na baabi a wakɔ akɔdu no nneɛma nyinaa yɛ den asɛe ɛna there are some instances ebi mu yɛ so ɔmo kwan a wɔn ama ano ana ya enei akwantuo no hrabasa amaso nti the best thing wobɛka wano atum na wabɔ wɔwurade mpaye na wayɛ wo nneɛma na wokɔ baabi enye sese bi o nipa na wobɔ na maneɛ ana agba na bobɔ na wobɛbobɔ no ɛna nipa na nye ana bibisa na emom ehunu bi penti ɛna abo aserewa ɔgye ne ba agora na wayi ne ni ato nkyɛ ti de metumi aka afa ho no 0551598321 0551598321 and I say 0550-055-522 0551-59-8321 0550-055-522 Yenim komo enano pay Atamak said to say oh good morning you are doing na moswe you are doing you pa Atano pay ntio oh me to kasa ma imagine time on say that was say yeah I say you trim say ya kwa dia ya nka ntro bi enti obi asa ni woni trim ti say okọ na so okọ pro kake bi kura mpa e o say on o dey offer the me table nkam bi fi agem enti me atade me ni say adwe a ye de tie de e kwa na chi no ane na fi ya na ma abresu nia e hanti ana say di ya chi because obi ko da bia on kan na so boko kodo no na obi ati ana ba ne say ye ni me say ntia ebi obi obo na mane na obi owo ni eyi adwuma no kra ona na waka kire obi enso de oso ma waka kire obi a enso obi ati enti me kakra me kan say adwe e ka ya kire no ana na ma na obi kwa bloki osima ni ma ko yese obi kwa ma ni ma ko yese adwe e ka ya kinti ana ma na sa de we ni ha aye ba ni babla bo osima gen kakra me woni Yo, Atamak sana pay yedase ene wadwenkyerɛ a wode aboa yenjumadie yi. Entina enko se Atamak se bisa ne se onu otu kwan na bibisa ba obekra na obebobɔ amane. Na nka yetie no. Obesamba. 0551598321 and I say 0550055522 and then pay din komo say adentina ya na enema pa eba ya kwan ma ya na ye ne ye nanfo eni hu nkomo na ye de sie ya kwantu na ye de asie adwuma bi na eba ya kwan ma na ye de asie bibi ani na ye de asie ye nka nkyere ye nanfo no adenti na ya na etesa yesuro se ye nuanom na ya befo ana se ye ka kyerɛ ma ebe se na ya na mpempi no ye ta eka no 0551-598-321 and I say 0550-055-522 Bremo na anapai yendi enkomo Bacho when you When you bacho friend Gerson everything fan Meka mini o kasa mi o la pasa mini o kasa all right. Minya anapaye ntio. Yo. Minya asa wo de aya sam kase pa. Wasa one way or the other anka efe any can say when ya kwanya na wo ka kire onu ya na say odofo bi a one ne nam. Ban prempin the nti aya yentumi enkan ejina ne ma mienu. Ba ko aya say wo ma ya ni omo nam no. Enye omo nyina na ewo adwempa e ma yen. Ana so omodwe ye ho ye koso eye omode ana se eye omofe enti wo ka ka kire ni igbo se no afa akire no akotu anamobi e de etia o aside that one no side susuma so na na se boni anipa no be ye etia o
bi ana de wo kwa akoye no entumi ansosidi yenyina yenim nipa obeho na twetwe na oba besrew na oba beyese. So it's because of these two reasons. So bi ade na abai say entumi ansosidi at the final stage. Na makoka chem ne ho say bi amanya akonya mebetu kwan be kwa brochire me kwa Canada o. Na makachi obi a na due to one or two reasons. I dey nye sunsu masemu. Anya say nye obi na akwa eboni bi atia me o. Na ade na pastor amaso. Abem aniwo. So these are some of the reasons to me, no. All right. You. Guys, na no pay that say any wadwenchra o de aboa enjumadie. No say obeka kire nipa na fe ekosi duam a boys ye be twetwe wa fele ye be sresre enne sa o ka so otu kwan na si duam enu nso ewom nti na enne wa nka woni be ba ahoso no wo ho you 0551 598 and I say 0550 522 adenti ena enema pa say ye adwuma ho kwan say ye akwantuo ho enkomo eba wa brabo ma odisie wo namfo na onka nkyero bia usro bonsama na usro hwan ya na mo wie ne sa na mama ye no ye fele bad onu adamfo tu kwan onka nkyero na da me nipa bone ana SMS send am na SMS te pa o tu kwan no na one crime no mo yesa mo mayen so ye feel bad samati mo yesa mo ye feel bad nti yesa mo nka nkire yen na ye hu ne ekọ 0551598321 hello Honorable Kubesi Pojoski ana pete say Yehu adom yen so ye ho ye pa sister Gifty ana pay wadaroma yenti o I didn't say o ka tro obi a say one kompo na yesre wa say o fa hu dwane obi timi poison because of when ya krata wo betu kwanti me mama o me o ka tell me say wow nyame ye wadom I say unya akwenya say o betu kwan ono kra po men kan kire no ukona ukodu wa na wa frɛ because onu ye bi nani beba no so no obedu ye na ne pepesi na omo se ye ne di ti no no ka kire se nyame ye wadom na unya onu mpo men ka ncha na bia na onu so akodi mu komo akire obi na fe weni beba ho so de bibia wo se wo kono wentimi anko e na adam fo so bi betimi apoison se wo betu kwanti nti enye se bia nipa no osuro so o ka osuro de wo so osuro ba o ka tsa wo sere na na se bibi enye se uye ohun se uye beifo e wadwen wo bie ti obi ebe ya ne de obi so be fa ho tan na we ku ti sanete yo sister Gift ya no pay yeda se ene wadwen kira wo de aboa enjumadie yeda se pa 0551 5988321 0551 59832 and I say 055 0055 522 055 0055 522 and I say 0551598321 you know be to come one can't tell that oh baby I will feel listen yeah na on say who the way obesi a kire no kind of feeling bad in a way so no you are also excited at the end I miss feeling go back you say na dey na nipa yi kura na chese obi ananka mene ne ye fan na bibisa but on the second thought no so back you say well it is what it is nti no be end yeah and I miss feeling Machie. Hello. Hello. Aja Machie. Yeah. Wadaroma odini baby afrefi.
My name is Bob. I'm calling from Bubuashi. All right, wadaruma yentie we wadwenkyerɛ. Yeah. The reason why we don't say is that it has happened to me before. I was a victim of that. While I was looking for a job, I will be like always getting the job, but because I've been telling. Hello. Then disappointment will come. This has been happening to me several times, and one night I slept, and some spirit spoke to me that why have you revealing your secret to everybody? So stop doing that. Then I said, okay. I waited. Before I'll get the current job that I'm doing, this what happened to me. That is why it's not proper to be telling people whenever you're about to get something good. Thank you. All right. Yeah, so yada sepa. I say adwuma bi ananke kakranka onya. Beni dey. Eke ka kire amanfo a ne siduam. Nti we no answer de wanka no. No say ne wanka no mom na wa yeye. Iyo. Machie. Yo, pacho Senani Adenta. Sena Adenta. Bata. Adaruma no pay into Pacho. Mi cousin dia mi natina. Ni natina chepa na ye poro tiada the same room sa. And one day mi kwejuma ba mi si mi kojare. Mi pa mi fo. Before that mi say opposite ni car fi oton. Kakano aposti ni car not your song. Kakano aposti ni car but man bisane she. One day mi kojare mi kwejuma ba na mi kojare. Mi pie ba na wa frɛ me saa ana me say o dey na esi ma me frɛ no enti me kura ma dia amba so say o frɛ me water point me cause straight to phone book ana me start say me frɛ enko na me say MTN for so some to ye nia ba bi obi a wa frɛ me say a enti me wie bibi amba be da na me die WhatsApp na me say wa frɛ wa send me message say bro I travel I no dey the country again am say that's an here. But all the same, no, man, fan way, yeah, I mean, no, anyway. Until media no. All right, Sana, anapa yada se only ache wo osua hunu yada se pa. And they said you nya koda da dia na obey. Jimmy ye. Bending. Obe feel bad the cry just for some days be kekenaja. Nkasa on na yaka because ntimi ne nyaka say ne okona muntamu ye yes that kra na wankra 0551598321 yemfa 2 or 3 course enka hona yemfa free dwumadi no ensi 0551598321 ana say 0550055522 Etigri no ye kan say no say wo betu kwan obekra. O say ekra mi refi say about 726 ya na waso na mu eden kakra. Say wante ana. Mante. Holiday obekra me he na nima obekra me. Holy bekra me. Wankra obi akra dia me die. Obekra. Me the passport kra me ni bi na na no mo si mi nkotwa bi la ye wo ho me se mi nya ho enya asem keto ene die mi nya ho la ye wo ho pa me se mi nya ho enya asem kuma enya asem na nya me adum na nya bi akwa bekra me mekra obekra mekra okay njo so die ne mekra na die ya ahia masa mekra papa nkwa ne hia ukọ ne ebo ba kra no ase ne die once I won't go and quadro word. Atada na kam. On by the Enti ho kwan ne ba obekra. O mekra. Oba the mekra na nsa kan to prefer me for. The began is me tupan. Bring the baby me property. The mekra say me tupan. Who be me so me tupan. Bring the baby me for the game. Me kan tro. Na mo go say me tupan. Atasa ni ase mi de wankra. Osi otukwan. No.
who baby I walk away. I know you have a Tavinga. And I'll better remember who said me to find. Ew. Ata yati yadase why? Atase on crack. Or sure be crack. Name of no. On baby potting our We you be queen. Ah, aye. Be wabi. Machie. You who are over no offempa, Mr. Wadarma for no ben phone kakra bi mame. You Wadarma yentio. 89.7 Max FM. Max FM. Max FM. 89.7 Max FM. You. What fire ya da say? Why? No can be said, Charleston no extra and say. But I said the phone no away you can make kind of so say sana na the phone. Oh. A tintino. Yan fire in common is here. Yan fancy and tina cobani say no. And still I must say more qua munkra. Say you so Obekra no can be putting our conti. Any wow for her and I say yen cra, what was it more? I made a macra. Yeah, do maybe answer a macam of yet. And I say, you also social media idiot. Oh, you also social media. May Miss Eminia a Jumaway. And I'm a true too, social media. Some are resigning. No, certainly, BBI possible, no, and we are possible. And you're possible, crime, I'm resigning. Oh, okay. You. She see, may pawn a house, I may send a court to us and may resign. Why are they? Oh, that's I say. They say no BBC for the make us, but in see, but still, I know. My mama was a BBC, and young people have been found fast ones. And you. All right, I'm sure I had the BBS say, well, Ben, I drink so Nimdia Wabuama and come here between peppers, yet I see tea and common in our could see some pack and sha, ubi idea bar on crack tea, my idea. Young queer named Kivo Hot Pepper, a boy and Sika Femuma, yet the street vibe, Jumadiano, Ebro, Edo must say. Sarus is my name, and my name is Sarusu, baby. But we fell in love for the very first time. We're trying to do things we never do before, love. You gave me the sweet love, oh. I be the love of my life. You be the love of my life, oh. Hey, oh, that's tomorrow. I made it, I won't go. But you won't take around with a oh, that's tomorrow. I can see it for me. Your love, they sweet me, oh, that's tomorrow. Make I take it to the altar. Put the ring for your finger, oh, that's tomorrow. I made it, I won't go. Welcome to Tuesday Morning. Oh, baby, tina me, no. I really want to make you mempena. No matter what I get, go talk, now you, my love. You are my papa, oh, baby. My sugar banana. You are my papa. You are my sugar banana. So, baby, make I love you. Make I kiss you. I wanna hug you. Baby, let me feel you. Hey. Max FM. 89.7. I can see it for me. Your love, they sweet me. Oh, that's the man. Make I take it to the altar. Put the ring for your finger. Oh, that's the man. I made it, I won't go. But you can't cry on the ground. Hello, baby. It's because of you I dey sing. Thank you for attention. On a part to my phone, they ring, ring, ring. Oh, my baby. It's because of you I dey sing. Thank you for attention. Welcome to Tuesday Morning. My phone, they ring. Calling my phone just to check in on me. All this area, my attention. Checking on me 10 times in a day. All this area, my attention. Oh, my baby never
never driving me sense, so focus on your blessing. Allow me never scatter my brain, make a focus on life in addiction. I'm quite no bien, the best fear I'm into you. And no fear, some to a best coming in time for love. I don't want to but myself to love. I don't want to but myself to love. Yeah. I don't pass. On your number, no net, yeah. I don't pass. On your number, no net. Champagne for birthday, champagne for party, oh. Champagne for birthday, champagne for party, oh. Champagne for birthday, Tuesday morning. champagne for party, oh. Max Champagne for FM. birthday, Max FM. 89.7. oh yeah, ruler, okay, susu, ayawa, afiduku. Your friend no Atamas, Oni Jody, Friday. Because it's Friday, yeah. Live on Max 89.7. Champagne for birthday, champagne for party, oh. Champagne for birthday, champagne for party. All right, I'm sure you're queer. Mina yente and komo yemfi ho. Champagne for party. Na we know. Ayem koma. Ekoma ye nyina. We know ayem koma. Ekoma ye nyina. Na ebe se yentie niye. Etoda. O hwa na wadamfo onua bi aba wo nkyɛn na ɔde n'asɛm bi de abeto w'anim sɛ o asabwe na atome na wadaro ma mepɛ sɛ ntumefo ɛwɔ ho na o ma mafutuo wɔ ho yɛbɛsɛ sɛ ɛyɛ na dikan bi sɛ nipa ne sɛ ɔno ne decision na sɛ na dwene a wafa ɛde afa enkomo no de ato wanim no ene san eya di kan bi se nipa no ansana ebi afutuo bi a wo ede ema no wo de ama no esansa ansana obi ade nasem hia na se nasem bi ebeba beto wanim no na nipa na di kan adwen ho dada se mi minya ya na nka mepani sei ana minya ya na nka enko sei enti eya di kan bi se nipa ne se okay nti nkomo yi a wo de abeto manim yi wo so odwen ho sen na ede ne wo susu ye de na nka wo pese won ye ansa na wo afutuo bi a wo de ama no ehu hia pa anya sa ubegina asem a no aka kire wo so e de ama na afutuo bi a ebi ebe ha adwene na wo so eya wo de wasem kodan obi a bo mode anse emu no kura nyina wo be ka kire no na manipa no ntia ase wo ba bia wo gina ansa na ono nso afutuo bi a omfa ma wo enti ane bi a wukunu ane bi a waye obibi wo yere na waye obibi na wani anye ho unyaye a wade no begyae ana so unyaye a ubetu anamon bi manipa no ntia ase sampa mikunu ayese na emom no me de minyaye a anka wade ne de anka me de metena ho saa manipa no hu ansa na afutuo bi a ɔwɔde ma no ɔmfa ma wo onso a nipa ne de nasem aba be down no bomode an se ubema nipa naka ne stand ba bi ogina ansana wama no afutuo yemfa we enante beboa MP na yenkoma etoso mienu sofui ena ode afutuo e ma Ghana fo se eya na se obi kwa wade a list na ya na yagye no eniema pi ye wo list ni ma ya na ehu hia nti anka be ya yenyi sa niema no enfi list nim Ghana fo nso kirem se ye wa mamra ni amane ye wo hwa ye ntimi ensai no enti ni asofo ne kan de no kra na emom na eniema bi wo hwa e ya mamra ye ntimi nsai amamra uni mamra nso a won sai amamra na yentie ni asofo yi kan ye na menomienu yensusu ho na yenhwɛ sɛ ni asɔfo yi kan ne kwan so ana yentie ni asɔfo yi kan ye na
yenwe enkomo yi ho oyi eti mo me entity list ne so ya Christopher edi an yaji wo ji shina pa wo di koyi apaye ana de yede a part of requirement but niema keten bi to test say ban that is it. It will be too expensive. What throw away, brazier, what throw a whole list of Niema and to the be unnecessary. No, Banagasan, the Sunday money, oh, be that. Sabio, Oba Ben, and the warrior, Sabi, pant only be. Now, better pant 10 dozens. Other ocean, their women's gun. Sabi, underwear, 5 dozens. Osha kwaye ayi Miss Ghana na. It is only man, let's take our minds off. Na ye read niema bibi kakra bi e beye na me wan timi afford no matimi aware ma. Na boy. Me de sa na me ka kire ye ma me no ye papa no Christopher no. O baba bredu na se be ma bi apuchi wa. Da nyame ase. Empo se be ma aba fie no be ware oba no. It's a very expensive. Nothing be bring person be worry. You. It is a radio of yes, so for each remu say. Ni entia dan say ye mema pi ani angia wade no ho ne say eya na eniema bi e wo list nim na ya na ehu hia sebe te say yese yen top pint dozen ba kumba du eni ade emfa nhye adaka mu mo ba no ebi wo ho so yese yen to brazier ena so fi bi sa se oba be no aso awade akọ wade a oni brazier na se sebe manima oni dross e wona ne yamam impo dan say man ne kura kirim ze dross ne kro mo nhye e man no kirim so mo nhye san komo no so ebedi anse o ma jahye o ma jaye o wo so ba bi sha na chese bia na ne bosom yaso aso ma jaye ba to de no be nkomo fofo won enti so fi kirim se sa ne ma ne nyina ehye yen list nim no eho hia yenyimfim o ebi se sofi yene ne ya adwene ne o kan de no kre na o kan no eyampa ebi nsu kirem se masa ye wa mamre ene amane a yentimi nsesa no empenfo na akuru kire de agu ho dada wontimi apa oba bi fa nyina o yen papa nom papa fo nyina o mo dross yo matobi abedu mu nko amoso a ena ehu hia pa ya mamre mpanfo de agu ho da chi asem ne adanse nti no sofo embegina so de mo entoto papa so ye no nya adwene ebi nso kirim se ye ne ya adwene pa dross ne to na ya na edene ye to pamwa eto sapo semina oba be na waso awade a odi sapo ha Grino afuti ya sofo idi mai odwen ho sen kumi menene nyaadwen ne nyaadwen china na de chien so ka ho asem a walking say oba be na so awade asabi oni panties enamdodo ho esenkwan human wants are unlimited in as much as say oba e wo sa niema ni bi no wonso awade a be ma enhawo ho enu ena kire se be ma waso awade mind you oto sa niema we na sa niema we e wo list mu na sa ye gia after say wa awie ni bi sa be ma dodo sen ena wo kokuru meto panty se bre wo moyire dodo sen ena kokurum eto sabi brazier ema wo moyire obi nu obi atena mfie num mfie nsia bisa se ni kuno kokurum ato panties ana brazier bre ne da enti wo ba ne wo binti eni kwan se atweregu eka list ho ana meme nware da minim se wom ana enim ba based on the all kano na make we yesere mu eya awade amamre a eka ho yesi ya jiji duku nyina aka ho ene maba wa no mo so mo pe bone straight o mo pe closure and frontal ya jiji we nyum nyina eka ho enti wonya ready se wo beto saa niama we no mu a enha wo ho ena wo ni sika na wo ho nso ya asere na yanyi mfirim but ama ne nya wo hye se enhia
ehia nka ye mfa nka ho ehia pa enam dodo wo hoyi ense nkwan ena amamre wo hoyi ye ntoto nase ye gi snap e de ye danse awade enti ye gi snap e de ye danse ye ngi snap emfa nkoto onum se bi preduasa emfa nkogunsa na emfa nkoye bibi enu nti ayese oba gya awade na be ma gya awade ye sande ensa ekoma nipa kora wode ensa ne baaye no eni nti kumie de asofu yi kan de mene ne nya adwene ne ene ne nya adwene kina wo kina na de tie ene na fishia na nso so eka ho a mene ne ya adwene ba bia enye yie kumi masem iyo menim se yebetimi akwa ahama ne so a yenhwe se yebenya 3 or 4 course a yembi se abusuafo se afutue yi asofo yi ede mai modwen ho sen sofo ne se list na ya na ye kogye awade ede ma no ene ma ne bia wo mu no sebe ehu hia ebi ti se snap o se snap kura ye no mu biom madros ni emu brazia ne ne keka ho a ye toto ni nyina no se ehu hia oba bia nu a waso awade a oni dross a oni nemam hwa wa no on se osai ka sem bi se enka family oba family se bema epie abeware oba enka da wonya miase emma ne nye na adwene se na ma ne nye mema bi mu adwene se okoware wo ba ye ni favor ana se oba na okoware na ye favor bi e na ode ware oba no da bi awade said ye ni mu no a favor both parties ena se wo wo mpa enka wonye wadwen so wo bekomu akwakware eni ti emma ya mfa nhye yetirimu titiru ani mema binom ye de hye yetirimu se me yira me kwaware ni che se ya adum bi na me di adum no oba ya me kwaware ni de me mitin se ya adum because oba be ha me ka uni ma wade achi ma brebre awade achinti ka wo be ma no kwa na wo kwa kwaware wo ba no na bompa ye da nya miase se awade ayi ubuafo de ama wo na enye oba no momabusuafo ne oba ne nkoda nya miase se be me ba be ware no yo 0551598321 0551598321 0550055522 machie Genial. Pacho Imani Adenta. Bra Imani Adenta wadaruma yentio. Pacho asema mi pese mesikura ni se amamre ho wa yense eni sa ni amanu. First pese amamre munu na ni pakum ne wo ho. Ba ye hu se embua ye no. Ade bia embua ye bia ye se ye tisano. Sa pant ni sa ni amawe ya ye keni. Eye mba na na to te bia o. Mba na nye be ma bia na to ko yo mu ade. One out of our because your money goes as so good. And she won't hear Mimi Yirinu, who now bet them 7 pounds to money. A wound near about to say, Minister for Japan. Yima ewa denta yenso yeda se yima se one sofo no enye adwene ba ku sei. Oso one ne okay oso one ne ya adwene okay oso one ne ya adwene okay. Iyo. Atamax but me not open ya to pare ye say amamra ye amamra ye kanu nti bi say na amamra na ye adwuma na na ta ye mi krom nso bi wo no ma what is Friday yenkom we do yenkom ko ma be yo say na ukom kra ya nya ohwe we be na wale side snap ya o muji ukom papa wa snap o ma je go sa ego na esai o mo de de ya de me say u ko je ya wale na o ka cho say ko pa snap ma mo to bra on na bra Oba ko to popra ba bi kwa da wono baka tensa asai nti on timi pamba nti amamre bi wono ma so mu yi fimi kura nti me no so na me ne ya gempa wo mu yi mfim na za de nya moye iyo Atamax anapai yeda se ase mema no adwa like akra ema no ye bese moma yentemu nka 0551598321 and say 0550055522. Machine. Yeah, no. Wadaruma when you. Nana Kwakuni, I got free dance man. Nana Kwaku dance man, and I pay into you. The top on a can of any yard in the park because a mabi of I also who bear my crowd on a day. Eti, wouldn't bear my good too. Charm, I'm Ramam, and dinner. And then my brain and to me. So, oh no, on the bear man, you wouldn't be able to.
enti mokɔ list ɔkyerɛkyerɛ nneɛma bi a wohia na ɔwale wowie na wama wakɔ ho a ɛno nso yɛ case foforɔ nti deɛ sɔfo no ka no ne yɛ adwene paa yo nana kwaku dansoma nana ɔpai yɛda se ɛne wadwenkyerɛ a wode aboa yɛn nkɔmmɔ yɛda se 0551598321 0550055522 yɛbɛsrɛ ma no nkɔmmɔ yi fa mo ho why ma mu nya nkɔmmɔ ne ma mɛma ne nko a ɛfa mo ho paa ɛsan sɛ drugs ne brazier yi a yɛbɔ so yi mo na mo hyɛ mate nti no sɛ mɛma no so na ɛworo na deɛ ɔworo ne deɛ ɔhyɛ no ho na nke benefit ni bebree sɛ ma ne na ɛhyɛ deɛ mɛma no so na ɛworo ya mema eka se amamre bi ha mu hia amamre bi ha sa amamre bi ha hu hia de ne amamre a hu hia ye betwa mu eye mema mmole mienu ni miensa ne amamre ye hia eno eni amamre ye hia edru sa de they will defend it adai na eto de bia ya na sabi ye nuanu mema we na omo pese omo sisiri eye emasa ade na woto no obi na ekwa wora wa abontin enya wa na woto enya wa na abewro ma chie yes me do fu be ni o esani yesu adom na so e yehu adom sa no pa de bibia dadin nyame adom me ho ye yeda yehu anyankopon ase wadaro ma yentie o so for me ni nya adwen kise eche se sa nneoma na ye je de ka oba ne hu no aya mamre asechire wo ho asechire e wo ho panties ayeje brazier first no ahwene nyina ayeje enempo ye yiyi nneoma nketinkitin bi afiri mu nti ni nyina no asechire e wo ho nti ye yifiri mu a enye yiye enti sane a mesesa green aka no wo nso aware ya enko ho ebusuen bi wo kora me ko wedding bi ekrobofo wedding bi ye ji ya de panie a ye de pamade ya toka ne oma ne ho ni nyina asechire wo ho nti wo yifiri mu a enye yiye nti safo no me ne nya adwen yo Esther odoko yeda se afena do afidie na to ayam akwaba yen sofri na odi ni nkomo se ya na list ya na mema eje wo bro mo peso mo nko wade se ya tworo de ahyem se to brazier ema oba no to dross ema oba no to snap o chem se snap yi kura no yenom yemfa nya hwe dross ahudo yi a ye to dozen ya de nyina hu hia se ma no kura dross no mo nhye biom ene ma bi wo ho e ma ye list no bo eye den nti ye nte so emema ni chem sampa ye ne sofo ye adwene ema ne se da bi ye ne sofo ne nya adwene menimu a wutie enkomo odwen ho sen ene ma bi ti se dross ne to ne brazier ne to ne yin list ne mu ana asa ye mfa nka ho snap yi ye to a omonom na da ho na sei na da ho sa na sei snap no so ye ntimi mfa nya hwe kumi ma menka se menchiro snap yenom snap nyansa yenom snap yensa ye disi wodachi asemunti mpanimfo kwa na bube ze dachi asemunti ne dokoto kodu a dia ne ye jam ho dachi asemunti eninti enu na ya adanse a wodi begina oh meja awade me beje mensa be ma no kwa me se me mpani bie me de ne nsa kwa koma no se empo se snap no de ba ye ne se abompo anase ya fato atwini mpo a eye the same snap na na akwakoto na ade akọ ya edi adanse se amammire mu no wajano anasa wode ne nsa akwakwama na wo pene so se awareja ye emra eninti si ye jane sa se ye nto ye num nti eni kwanse ye yifirimu ye yifirimu enye ye ti se dem bi kanka ye se ye pa amamre bi a ye besesa ne ya sachire mu a ye amamra mema wale enan ni mu ya omuja awade na ye se ensa na wode ekohu na abusua na omde omukoto foforo fine so far as a snap ni wom ni nko ade a wo say ode snap no ko say snap na yera say ye the same snap say ya nom see aye ne den once or present snap no nko ade won so wo ko a present snap ene ne dia dance ye
what yase enye se eyi ni snap no eni ho ni ntino eno nje se yenja snap to ana yenja snap a ye present wo ye fe ne say ye traditional marriage ase no osofu no baba obeti ase ma chie pacho yima masamba biom yima yentio every time green on tia bio yen ka say ye hunsun yo ebia ye hunsun ya member wa ye nyesa na ye gaba ni ama na ebi hun hia mi bra ko ware weekend we no stick silver e ka ho da ben na no stick by omu dia be shim enu dia nya mamre but the woman ye see mi yiri pant wuti mi to pant man enti mi to man na say dia say ya wo be sa be ka che mi say mi to man pant e mi responsibility e me to pant man enye say wo di be travel list mu say en America the America now say see am be ma bi an so sa pant no mba na extra because mi to turn yama ususu be bua enti it doesn't make any difference amamre Ima yada se enkomo ya yedi yempahi a yene no ewo fi ha ye frɛ no Mr. Ricky Anoche ya tunsa frɛ yempahi so mo ya enkomo yi omwa yen ni atini se o boss wadaruma ye mo akwa be ana ya mu michi atiefo nyina yeah ni atini se mo amwa atiefo mo ne so furu nyina de wa musi position asebo no nya no kresa so furu nti ne mbi ase ena mo so mo ankyire mu ya ankyire mo atiefo yi nti no obi abe condemn ma na samamre se ne giro kan ye no ye wonyina so bi enti de ye gibia no ye gi na eyo oba no ankasa kaza yi die ne da chinti ene be ma no so ne mobro hu a ma no anata busu no peso hu nti na ye gi sa ne ma no nyese abusu amperefo so ya ne fa aware ye se o wo ba ye be charge o se da bi sanki ye charge pa de a do kwasem ni se oba akoye berma boafo nti ka se oboafo no ye ma no ahotoso pa ara se ye ma no bibi papa bi pa esombo Lady Kain, omo condemn snaps. Enya no kre. I didn't so condemn snaps. Asore them, and say dem communion no. Eye den. Enyas bronzer. Alcohol room. Why do they take it at the church? Why do they take communion at the church? Can it be proper no? Say ye to akoradi ana say bi kura wasore dem a ye fansa ye de nsa bomaka. And then omo e de nsu ne fanta eye. Which means that the tradition has come from somewhere up till another point. Change is coming. And this year, kasi the snap and the idea. I don't see enti. Mpenisi say a share enti that chance empty and your dokoto kwadu a ye jam ho. Say I didn't see a could be jawari on fan sano emra. Mema ba ko kan say ye ne papa jibie gu ha. No kre. Se the papa muni anka ansa na beka se gogya aware no just ye de nsa kro na wo de koye no ye tama no ane de akoma se monye mo ade adansi ntra ne se de be ya emboa emanye no cake aye twemu aware ase no efiri he hwana de bae hwan na de sa de bae ne so ye aye se abeka papa ta ho se wo ye aye fro no wantwa cake mu a aye kro beka je so aye fro no ye nyintum enti ne mabu ho a ese ye tie ase ne yehunu di enti ayeye anase ye ma ye tiefo hu se sedi enti ene yeye dross moka dross ho asem kane pa na ya moase minim se wonu amoase na empacho minim but menya ho kwan ro bi da amoase ye nro ye twe anase ye sane die tene se Grino kan say one na okaze say wo sebe unko afichira wo ebi kura nche dross ni kan na mo ase no ye san say wo de hye say de be ya afichiri kro ebe boa wo baby a tradition fia be duru say dross hye de ade no enye kwa sebe woni okunu akoware na ebi amu de ahochire bi amu ntu bi da na
bibi asi na ho kyera ba ni afi na ba ma no ebeko bosiabo so de koto draws ama ni afi na ba ma no ebeko bosiabo ewo mu no kwasem ni se wo ba bi wo kura ba ware na fianga nenzo so wo ba won chen bedi yi a no wa yekese draws na to man ko bi enko no bola enko no dizo che bola but the botaya taya chiri ne se de be ya ma ware foforo no ahokyere bi nkoba anase bibi nkoba ma wonfa wase gufi asem enkwa bontene nti enam panifo de sa ne ma no etoto ho entoma yese ya mu fa nkona na ne mu ka se ne ready made ne nkrofo che nti omonfa omonye ntoma meka ya se me ware ye 2007 ebesi ne ntoma me de ko bi da su go ho maybe na me bi se mama se na mama we kura o se da bi o de ntia na me kura me de ko no me mama ka chem se ntoma na me koto na ye papa nti on sa mama koto de ndie Hollandia e mama me ntoma du miru na ko ye e kire me bi se ntoma na bi da su go se da bi de ya na ntia ma ye sa ne se munya ware na o kira bi mu ho kire mu a wutimi man ntoma ne bi so o fa bi onko sere obi ntoma mfefra onko fo bi kata so obma bie so apɛ won tonton ma na afie mienu mfie mineta mfie na tonton ma na ogibia na wafra ne etua kura bua na kura ne se eba se ahokyere ba fie a wotimi yi ntoma ne bi na ode ko nse kan na wo ye kwa ye de afidie de pama de ka ho no cre good so obe ye from saying adepamfo no omo ye patch for yi oya ade yie no ono ankasa ye ne ma ne kunu de na kude enti se nane ma sesa yankasa ye sesa ne ma mu de asiuti today's and ma yan condemn say omu nim nyansa na say de na omu ye no enye dabi bibia omu ye bia na botaya na sa adwene ete ye kire enti se ye ntiase na me na me se wo be ye me baba ho ade a meje laptop me ankasa me chiro specs na mon maje tablet aka ho eno ni ade e be hia me sese ade ntra because minim say sewing machine e bia na bofra no ono onkopama ade obepama ade kura na obe design wo computer so ni ade ansa na waye den wakoye ejina ba bia yetiri ye ma ne de afa enti mayen condemn completely me osofo no de no condemnation am de ba mu no say wasi snaps wudi kogun sana akoye de wana ka say go ye bone mpaye na ye ka o Bible say ye bom mpaye no it's never from the Bible it's from ya maminu say ye yi apaye eno ne yakorop na say ye bom mpaye it is a form of prayer for some people inti say o condemn traditional marriage a nkramofo de so be ka den wo mo ka say fadantwi bra no so wo be ka say ade oba no okoye choba yen condemn obi tradition na say mamresa se sofu nim na onim enti na woka de woka no enti se oye na wo de age fans ana wo de age nim wo young boys nim no ya sofu yes so so dem mum no eya yenwini nkwachire nhwe se die enti so sofu wo ye research hu se die enti age sa na na he will not poison the mind of young people. It is to bring up responsibility in every youth or every man. That is why those items are there. No, they are now because of Obajeneba. There be a bit timid or mama, because one year you claim film. And so, our agina, a womb, and yes, you can tea and then you say, a year will bear Manancasa or home back toward or China, and now that you won't copy home, Uncle Bokrono, and Uncle Bosia Bonnie, and Sani Mano, Yadi Eba. Mr. Ricky Anoche Yadase and the Wadintra Diaboa in Jumedi and a pay Wama Yasuna Yadase Pa. You know, Yadi come Bessia. Yeah. Yadi come Bessia. Yabedanase. Yeah. At year for Abusia Fonso Bemus Yado Bibiase. Na Yebetra who abe Koba, Yawon Komoya who be here, Pebessa say, oh, ba. And I say, oh, near baby, and now, mammy, but what you also be friendly, say,
on fan a feeding into max 89.7. Esan say nkomo ye nkomo ehu hia pa. Wo ye be man so a. Ehu be hia pa say nkomo betie bi esan say du ho na say ma no e da suban bi adia. Ona e kwatia nti bomode ya say mom ye no nyina mo beje say any de keka on. Afeso so eba na kutukubon sem dia eno a any Max TV, Max FM. Unim say Bukom Boxing Arena. De biaya wo ho Professional Boxing League. Ya de hu sem nyina ebeba Max Sports Park Jumedie no so. Afeso Park Jumedie no so. Afeso so Ghana Premier League, the Women's Premier League. So Ghana Premier League, the Women's Premier League, and a division. And want something quick to chop. Everything they inside. Groundnut milk quick to chop. Everything they inside. Groundnut milk and sugar. I only need some water. Soak is made easy. Kivo carry make Kivo carry for your office. Boarding house. Kivo carry everything they inside. Groundnut milk and sugar. I only Kivo 4-in-1 Gary mix. Soakings are easy. This advert is FDA approved. The streets, the heat, the energy, the heartbeat of the city pounds and one destination only. The Accra Sports Stadium. This December 24, 2025, the Ernieton Music Group presents the Beam Festival 2025, the Torture Edition. The Beam President Stone Boy returns to the center stage at the biggest African party. This is not just a festival, but another historic night in the making. Tickets are going fast. VVIP 400 cities, VIP 200 cities, regular 50 cities. Dial star 714 star 2025 hash or visit beamfestival.com to secure a spot now for an unforgettable night of music, culture, and unity. For sponsorship and more info, call 0501 550 000. This is a decade of dominance, and the torch still burns bright. Stone Boy Beam Festival 2025, the Torture Edition, Wednesday, December 24th, Accra Sports Stadium. Be there. Don't see me like a fool because I don't do Mensa Kamekao! Now what so dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh, yes. With Max Buys You Shop, You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from Max Buy between 7th November to 31st December and stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with Max Buy. Max Buy. You shop, you drive. For further enquiries, call Max Buy on 054 401 9552. Terms and conditions apply. This promo is being run by the NLA on the Caritas Lottery platform. 89.7 Max FM what jidu okita say Kumi kasa eye baako pɛ edin no eye baako pɛ menkɛsene kwasi ada untumi fa duadan so untumi fa bladan so kumi ututu ka ututu dam ututu tam waje bam watu fie watu bum watu todan obaje bam betu ka kumi kasa that the TM state governor ebeshiw. Hello people, my name is Kojo King. I'm listening to the People's Parliament on Morning Dew. My baby too fine now, she be fine girl. Too fine now, oh yeah fine girl. Don't post no be about you, no you want dada shred me. I'm gonna treat you like a queen. Oh my baby, PDA, oh baby, the fish and what I shame, I swear. Secret my traffic, sir. Oh, fame, oh. But I can't tell us, mommy, he gets mommy. But I can't tell us, mommy, he gets mommy.
Welcome to Tuesday morning. Max FM. Max FM. 89.7. Frano Nana Amo too fine. And I know Yanin and Amo to train come out away in Jumadian so the new song got the abba too fine. Oh my baby, and I'm gonna pay it here, say Biabo Cordier. Just be like that. Don't change your style. Just be like that. My fine, fine girl. My baby too fine. All right, I'm the People's Parliament of Fano Etwaso at the amount. Yane Dr. Solomon Nambi, Eba Betchin Como, or see you at the Ma Fuku Heba Clinic. Yane Doctor Eba Betchin Como at the Afa Hormonal Imbalance. Ye baby beside doctor, Ediane Hormonal Imbalance. Ediane Edeba, and Senchre Nebani, be who said, baby, what do you? O hormones no aye imbalance. A kwame and I befa na yede aso ano. And then command and pay ne doctor Eba Bidi Maminchia Alexander Owusu. Oye boat driver and a pay yan and chese utie in Jumadieno Alexander Owusu and a pay Yemawo Ache. Doc, and a pay Yemo Ache. A Joseph Niabema. Bibi abo cordier. Adom na wonso e. Eho adom yenso ye ho ye pa. Edenya me ase. Ana no ye no twetwe nkomo wie na manfo bisa wase pa o doc na mode ne bae no onim kasa pa. Ye ni eje ne nkyerɛkyerɛ ne ho pa nti momomode ase mode ne beba. Eni nti na ne so ya ton safro se Dr. Wadaruma brana beboa yen. Yenso ye wa hase e besomomo. Dr. Solomon Nambi, Wadaruma, say a case hormonal imbalance. Wadaruma eden. Meda wase, ena mede enchia sronko edema etiefo nyina mu etie ene anope. Ye kase hormonal imbalance sedi etie ni. Nyankopon ebo nipedua no. Nipedua no wode ensuo bi anase broni beka ne se chemical messenger a ye friend eye hormone na edi dwuma soronko edema ye nipa edua na ema oma won mienu titiriu ena emema enso edie eye testosterone na se ye hwe eye ema edie na eye estrogen and progesterone ena omuwo testosterone kakra enso eka ho enti se ekase hormones hormones no eye chemical messenger a ewo ye nipedue no mu a direct nipedua no ne ese nipedua no eye na ebetimi aboa ama wasetena enso etimi akoyie na wapomden enso etimi akoyie enti ubisa ya ema ewo omu hormones ena emema enso ewo omu hormones na sede etie ni saa hormones yi enyankopon edema ye nipedua no ebia ewo ne dwumadie sede esitie ena ebia nso so ewo ne switching point eye bra ese estati eye n'adwuma ene bra ese eye n'adwuma ewie na ofoforo nso etoa so enti na ye kyire mu a etise sede adwuma yi a woye ya woye wadwuma ewie a obesore ama ofoforo nso so aba betoa so enti hormones no sa ena ne dwumadie etie everybody na ebeka se hormones no aye imbalance ebra ye beka se hormone bi eye imbalance eye bra hormone no dodo a ebe nipedue num esua anase edoso eboroso anase mre dodo a ese ye n'edwuma ekokosi na aye n'edwuma atra nti se bia ese ye n'edwuma ekokosi 2 weeks
na sɛ after 2 weeks no that hormone no ɛda so yɛ responsible ɛyɛ adwuma a ayɛ imbalance anaasɛ ɛsecrete too little anaasɛ bebree a ɛno nso so kyerɛ sɛ hormone no ayɛ imbalance a ɔnyɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ ɛyɛ. Wadaroma ya yɛnte ase ɛwɔ pɔtɔ kasa mu ɛwɔ fam no sɛ yɛka sɛ hormones a twi no ne nkyerɛkyerɛ mu no ɛbɛyɛ sɛn. Twi ne nkyerɛkyerɛ mu no bɛyɛ nipadua no akɔ a nsuo a ɛboa ɛma nipadua no dwumadie esipi na esita. Ɛna ɛtwi no. Yeah. Nneɛma bɛn nsɛnkyerɛnne bɛn na yɛbɛhu a ɛbɛkyerɛ sɛ yɛn hormones no ayɛ imbalance. Okay. Mɛhyɛ ase a na mɛhyɛ ase afiri ɛyɛ ɛma no so. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a bosome bɛso. Wabu ne nsa. Anka akyɛ anka ɛsɛ ɛnanson ɛyɛ 7 days. Na anka bra na ɔyɛ no na etwa. Nanso wahu ne sɛ aboro 7 days. Akɔ 2 weeks, 3 weeks, 1 month. Still na oda so ehu moja nti sɛ oyɛ ɔbaa na so wabu wo nsa na bra ɛsɛ etwa no entwae na still na no moja ɛda so ba ɛyɛ sign a ɛkyɛw sɛ hormones no ayɛ imbalance. Deɛ tɔso biom ɛyɛ sɛ bosome aso ɛsɛ ɔbaa no etimi ebu ne nsa nanso still ontimi emu ne nsa. Wakɔ akɔ cheke nanka na adwene ne se ebia onyem wa cheke ahwɛ nyinsɛm bia nso enni hɔ nanso sɛdeɛ ɛso ohu mogya no still mogya no ɛmae ɛno nso hormonal imbalance etimi ɛkɔkɔfa ɛno nso ɛdeba. Deɛ tɔso biom ɛyɛ sɛ ɔba nanka ɔyɛ teatea kama nanso all of a sudden no ohu ne sɛ put on weight kɛsia no ɔyɛ kɛse saa onti aseɛ hormonal imbalance etimi ma ɛbasa ɛna obi wɔ hɔ nso a nanka ɔso nanso suddenly ohun ne sɛ ne so tia na ɛte wanum nnuro bia nanso still ɛmfa ɛno nso so ɛyɛ hormonal imbalance ɛna kɔkɔfa saa de na ɛdeba. Obi nso so wɔ hɔ nom a ɔwɔ hɔ nom no ɔyɛ kama but all of a sudden ne ohun ne sɛ ofu abɔdwinyi enyi ahyase eba na bodwe ho na nyini a na enyini eye bebree eno nso so hormonal imbalance etimi kokofa eno nso so edeba. Obi nso so wo honom a obonse na ama wanya fatigue de bia aso wabre de bia aso wabre onante ha ne ha na opante hormonal imbalance enso etimi ema bibisa eba. Obi nso so wo honom a otiwo nanim fefefe trom kama nanso suddenly na wohu ne se acne aba besisi nanim bebree na dark spot bebree aba nanim oye no hwi a enye yi yese kokoto cream we na wakwakoto koto seminar we na wakwakoto obetoto no ma bebree e dey apply nanim nanso still problem no en resolve e ba ne sa na eye sign bi a ebo na e chew se eye hormonal imbalance eye adibia ehaw. Obi nso so wo honom a one ne partner ewo ho kama so mu nya nhyiamudi a nanka onte yaw bia nanso very sudden de bia one ne partner ehia na nase aye very dry enti one ne partner entimi nhia omuhia ote yaw a ano odin enti eba ne sana na we lose interest for sexual activity eye hormonal imbalance ene ya na ekokofa sa problems ni nyina edeba enti na obisa ya sɛdeɛ ɛteɛ no no. Science a yɛbobɔ so yi ɛyɛ ɛma ne mɛmɛ nyina na sɛ we yɛ manko adeɛ. We yɛ manko a ɛdeɛ. Yɛnkɔ mɛma no so. Mɛma no so sɛdeɛ tie ni bɛma no ebelusu ɛyɛ sex drive. Sɛ ɔte hɔ no ma ka ahonkeka ɛsɛ onya ɛde bɛkɔ ɔbaa ho no ɛso ɛte. Enti ubisa anaso one ne namfo ehia ne e woka ne se o me de
ɛba ne sex a m'ani ngye ho me deɛ ɛba ne sex a m'ani ɛnyɛ ho ɛyɛ hormonal imbalance ɛna ɛyɛ saa bɛrima no ɛna mmarima no nso sɛ hormonal imbalance no ɛba ɔmo so a ne bu efu ntɛntɛm biribi kakra bi a bon sɛ na ɛde abufuo ɛba no so biribi kakra bi a na ɛde abufuo ɛba no so ɛna mmarima no nso so hormonal imbalance no etimi ma de bia ohun ne sɛ ne bɛrima so ɛte de bia ohun ne sɛ ne bɛrima so ɛte constantly na dwindling no happen sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wo bɛrima so ɛte wa check for sexually transmitted infections na sɛ bibia ɛyɛ okay nanso still na no ohun ne sɛ reduce in size a ɛyɛ hormonal imbalance ebetimi amanasi ɛna bɛrima bi nso so ɛwɔ hɔ nom a hormonal imbalance ama ne afam na nkakane no ne voice ɛyɛ very normal nanso ne voice ne de bia na ɛyɛ ketewa de bia na ne voice no ɛtɛne ayɛ te sɛ abɔfra ɛdeɛ ɛyɛ hormonal imbalance etimi ma ɛno nso etimi esi ebetimi ama wɔlusu enwi betimi ama wɔlusu nwi na nka oyɛ bɛrima ohun ne sɛ ɔwɔ nwi nanso emre kɔ no wobonse na ulusu nwi sɛ yɛ wapampam anaasɛ ɛyɛ wabɔdwesɛ wobonse na wanya ɛyɛ hair thinning na wapampam ahyase na ɛpa bonse na ɛho no ayɛ trom ɛba no saa na ɛyɛ hormones no ɛnni balance a ɛno etimi ɛma ɛno nso esi nti na obisa mema ne deɛ na ɛno nso saa ɛna ɛte mema ne deɛ ne nya etwa to ne deɛ sanka ne kwan so ananka yɛ nkɔ barbering shop biom yɛ ntɔ blade biom. The Lord is my barber. Na ne na ja yɛ sika ho na ato no but saa na ɛmwa affect ɛyɛ physiological activities bi nso ɛka ho. Yeah, can you say no wadaroma? Edia na de sa hormonal imbalance we eba di pedua ni mu. Yo me da say mesha se efri eye ema no so. Mesha se efri ema no so. Ema no edie no ye wo problem bi a ye frɛ no PCOS. Eye polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome eye yade a ɛwɔ ɛma ɔmunkusuatoɔ ho na sɛdeɛ ɛda ne ho adi ɛne sɛ covering bebree ɛbɛbɛkata ɛyɛ ovaries no so na esuo ahyɛ aseɛ egyinagyina mu ɛno ɛba etimi ɛde ɛyɛ hormonal imbalance a yɛkan ɛde ba ɛna yɛwɔ enyarewa bi te sɛ ɛyɛ diabetes sɛ obi ɛwɔ diabetes a ɛno nso so etimi ɛma ɛyɛ hormonal imbalance etimi ɛba ɛna ɔbaa ɔwɔ constant stress emu ɔbaa ɔwɔ constant stress mu ɛnso etimi enya ɛyɛ saa hormonal imbalance a meka ɛho asɛmi ɛna yɛwɔ ɛyɛ thyroid disorders yɛ thyroid gland no ɛno nso so ɛsɔne nsuo ahodoɔ ɛde ɛboa yɛ nipadua no nti thyroid gland no nsuo a ɛsɛ ɛsɔne no sɛ ntimi ɛnsɔne saa nsuo no ɛyi a ɛno nso so ɛtimi kɔkɔfa ɛyɛ saa hormonal imbalance ɛde ɛba ɛna ɛno nso so ɛfiri ɛhɔ nso so a na yɛwɔ biribi te sɛ ɛyɛ pregnancy sɛ ɔbaa wakɔ nyinsɛnfa mu ne awo mu no ɛno nso so etimi kɔkɔfa saa problem yi ɛde ba ɛna sɛ ɔbaa ne mfie no ɛkɔ n'anim a wobɛhu sɛ na hormones ne bi ɛso ɛte ɛba no saa na functionally no wobɛhu sɛ na ɛno nso so ɛba fam nti ɛno nso so timi kɔkɔfa saa problem yi ɛde ba ɛna puberty nso so etimi ɛde ɛyɛ hormonal imbalance nso so ɛba ɛna certain medications aha no ehia me yie paa ɛma no ebi ɛwɔ hɔ nom a ɔte sɛ yɛyɛ aduro bi ho advert ɛwɔ TV so sɛ ɛbɛboa ɔnom a ɛbɛsiesie ɛbɛyɛ ose wɔn sɛ no ɔmo atu agu so na ɔmo tɔ na ɔmo nom
sɛ woyɛ obi a ɔte saa na sɛ wonum aduro no a nnuro no ebi wɔ hɔnom a ɛkuta artificial hormones nti wonum a naturally sɛdeɛ physiological activity no function in terms of hormone balance no wobɛhu sɛ na ɛno nso so atumi ayɛ balance no nti ɛba saa na ɔbaa no nso so ɛtumi kɔ saa ɔhaw a meka ɛho asɛm yi bi ɛna biribi te sɛ ɔbaa a ɔnya enough sleep ɔbaa a ɔnya enough sleep sɛ wonna ɛma wonna ɛntumi ɛnso no ɛno nso so ɛtumi kɔkɔfa wei ɛnso ɛde ba ɛna ɛma a ɔmo lake ɛyɛ exercise ɔmo ntumi ɛnyɛ exercise ne de bia osi faako no ɛno nso ɛtumi kɔkɔfa saa problem yi ɛde ba ɛna ɛma a ɔmo kɔ stress mu sɛdeɛ medi kankane no ɛno nso so ɛtumi kɔkɔfa saa problem wei nyinaa ɛde ba enti na obisaeɛ a ɛma no afa no deɛ ɛtumi kɔkɔfa ɛyɛ saa hormonal imbalance wei ɛde ba no ɛna sɛdeɛ na meka no ɛyɛ drugs te sɛ ɔbaa a ɔnom cigarette anaasɛ ɔbaa a ɔnom enubɔne nnuro a ano ɛyɛ den no ɛno nso so ɛtumi affect ɛyɛ ne hormone release and then functionality enti ɔmo nhyɛ no nso saa ɛma me mefiri ɛno so a na mekɔ ɛyɛ mmarima no nso sɛdeɛ medi kakaeɛ no drugs no nso ɛtumi affect ɛyɛ mmarima na ɛsiane sɛ mmarima hormone no ɛyɛ one way ne nti no sɛ yɛnya hormonal imbalance no a yɛ na ɛntumi affect yɛn ɛte sɛ mmaa no ɛsiane sɛ mmaa no ɛdeɛ no ɛyɛ two sideways wei kɔ soro na wei ɛba fam wei ɛba fam no na wei nso ɛkɔ soro enti ne na obisaeɛ a saa na ɛno nso ɛteɛ yɛne Dr. Solomon Nambe ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛde afa hormonal imbalance yɛne Dr. atwetwe nkɔmmɔ wakyerɛ yɛn nsɛnkyerɛnne ahodoɔ yɛbɛhu a ɛkyerɛ sɛ yɛn hormones no ayɛ imbalance sese no yɛne na atwetwe nkɔmmɔ ɛmo wakyerɛ yɛn ne a ɛde ba yɛn kɔ yɛn nim a Doc so wɔ ha me wɔ ha paa ɛba ne sɛ ya ɛkwan bɛn na yɛbɛfa na yɛde aso ano deɛ di kan ɛyɛ sɛ saa hormonal imbalance ɛsɛte in na sɛdeɛ medi kan kaeɛ no signs and symptoms a wobɛhyɛ aseɛ ɛhu ɛwɔ onipadua no mu no ɛntena so deɛ ɛsɛ wode yɛ ɛne sɛ wobɛtu anammɔ na wakɔ akɔhu experts ɛyɛ medical expert bi te sɛ ɛyɛ Dr. Foko Herbal Clinic na yɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ hormonal imbalance mu na yɛtumi attesti hormones no ɛwɔ laboratory ɛhu ne sɛ neɛ wobaeɛ a wobɛkyirikyiri mu no ɛyɛ saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ nti sɛ yɛkyɛke ɛyɛ hormones no ɛwɔ lab na yɛhu ne sɛ imbalances bi ɛwɔ mu a yɛwɔ the right medications yɛwɔ nnuro a ɛno ɛna ɛbɛtumi aboa ama problem na wonam mu no asan aba back to normal functionality nti wode w'ani ɛkyerɛ ɛyɛ Dr. Foko Herbal Clinic a yɛtumi ɛboa ɛma ɛyɛ any form of ɛyɛ hormonal imbalance bia no yɛtumi reverse no ɛma ɛba sɛdeɛ meka no hormonal imbalance no no causes no ɛdɔɔso normal ɛkɔkɔfa no ɛkɔkɔfa de ba no ɛdɔɔso enti sɛ wote sɛ obi ɛton aduro ɛwɔ ɛyɛ online anaasɛ ɔbɔ aduro bi ho dawuro sɛ wei ɛyɛ hormonal imbalance ɛho aduro a ɛmfa wadwen ɛmma saa nipa korɔ no deɛ ɛbɛtumi aboa wo ɛyɛ sɛ wobɛtu anammɔ sɛdeɛ medi kankan no obi wɔ hɔ nom a ne deɛ no ɛyɛ diabetes ɛna ɛde baayɛ nti sɛ diabetes na ɛde baayɛ na sɛ woba ne yɛne wo ɛdi nkɔmmɔ ne yɛhu ne sɛ underlying cause ɛyɛ diabetes ɛna kɔkɔfa baayɛ a so wantumi ɛnyi diabetes ne ɛmfiri hɔ nom a there is no way a saa imbalance no aduro no a yɛtɔn no online no ɛbɛtumi aboa ɛyi ɛno ɛfiri hɔ enti ɛna meka sɛ the best way a wobɛtumi de aresolve ɛyɛ wei anaasɛ issue wei no ɛyɛ sɛ wobɛ visite
ɛyɛ clinic a ɔmowɔ nimdeɛ kɛseɛ ɛwɔ ɛyɛ saa hormonal imbalance cases wei ho sɛde bɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ɛna sɛ woyɛ obi nso so a memfa no sɛ ɛyɛ drugs a ɛno nso so woba ne yɛhu the causative agent no a yɛbɛtu fo sɛ woyɛ obi a memfa no sɛ ɛyɛ wi ɛna wonom anaasɛ hard drugs ɛna woyɛ wopɛ sɛ wogyae wontumi ɛnyae dr foko enti ɛne yɛwɔ hɔnom no yɛ expert a obi a ɔnom nsa obi a ɔnom nnubɔne na ɔpɛ sɛ wogyae no saa nɔɔma no nyinaa yɛwɔ ho solution ɛwɔ hɔ enti sɛ wode bɛdae a yɛn no ɛwɔ nimdeɛ a ɛbɛtumi aboa na yɛyi saa ɔhaw no ɛde afiri hɔ ɛde ama wo nti the best solution no ɛyɛ sɛ wobɛ visite the nearest clinic na yɛtumi aboa ahwɛ problem no baabi a ɛfiri ba ɛne kwan a yɛbɛfa so ɛyi afiri hɔ yɛn dada setena yɛkɔ yɛba yi yɛabrabɔ bɛn ɛna yɛbɛtumi abɔ a ɛbɛboa yɛn ma yɛde ako atia hormonal imbalance a wɔyɛ nipadua mu yo medase deɛ yɛbɛtumi ayɛ ama ɛbɛboa yɛn ɛyɛ sɛ yɛbɛhwɛ yɛdidie mu ɛyie because sɛdeɛ yɛka no yɛsɛ let your food be your medicine ɛsɛ woma w'aduane ɛyɛ w'aduro ɛnyɛ deɛ wobɛnya biara anaa deɛ wo nsa bɛsom biara ɛna ɛsɛ wodi sɛdeɛ yɛ a na ebinom ɛka no sɛ pintin biara ɛda ame dabi ɛnte saa wɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛdi ɛkɔ nipadua no mu a ɛdi nipadua no ɛnya ɛne ɛwɔ nnuane bi nso so wɔ hɔnom a yɛdi ɛkɔ yɛ mu a ɛkɔ kɔkɔ siesie nipadua no ɛma nipadua no ɛtumi ɛyɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata enti neɛ ɛsɛ yɛyɛ kane ɛyɛ sɛ yɛbɛtwusu yɛaduane wisely na junk foods ɛne nnuane a ɛyɛ caffeine ɛwɔ mu bebree no yɛbɛtumi atwe yɛn ho afiri ho na yɛtumi edi nnuane a ɛyɛ fruits ɛne vegetables na ɛtumi aboa ama body functionality no ɛtumi akɔ so ɛyie ɛba no saa na ɛtumi ɛboa ɛma nneɛma ɛtumi ɛsisi yie ɛwɔ yɛ nipadua mu ɛno ɛfiri hɔ nso so a nyɛ ɛsɛ woyɛ ɛyɛ sɛ exercise de bia saa asɛm wɔ yɛka sɛ exercise ɛyɛ adeɛ bi a ɛboa ɛma nipadua no ɛtumi ɛyɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ nanso yɛde bɔ yɛn ho asafohene ɛna me deɛ adwuma a meyɛ no meyɛ busy adwuma a meyɛ no meyɛ busy enti mentumi ɛnya ho ɛnyɛ exercise no sɛ yɛ 5 minutes koraa na wobɛyɛ a ɛboa wo nipadua enti no exercise ɛnso so ɛyɛ adeɛ bi a ɛsɛ yɛtumi adapte sɛ yɛadapte exercise a ɛtumi ɛboa ɛma ɛyɛ saa hormonal imbalance a meka ɛho asɛm yi yɛtumi ɛko ɛdi ɛtia no ɛno nso so ɛfiri hɔnom a sɛdeɛ medi kaeɛ no ɛnnoɔma no bi wɔ hɔnom a na ɛyɛ yɛ sexual life ɛna ɛkɔkɔfa saa problems no ɛde ba enti yɛ sexual life no nso so ɛsi yɛ make sure sɛ yɛbɛ adapte ɛyɛ habit a ɛyɛ good habit a ɛbɛma yɛ sexual life no nso so ɛbɛtumi akɔ yie sɛ o sexual life nso so ɛkɔ yie a ɛtumi boa stimulate ɛyɛ follicle stimulating hormone ɛne other hormones bi a ɛwɔ nipadua no mu ɛtumi ma bibia ɛbalance ɛma ɛyɛ kamakama sɛdeɛ ɛsɛ ɛyɛ nti yɛtu saa anamɔ wei a ɛbɛtumi aboa yɛ anaasɛ yɛnya good ɛyɛ food supplement ɛbɛtumi a supplement ɛyɛ yɛ hormones no a ɛbɛtumi aboa maame mbisa wei na mema me nua ba green no kwan na ɔmra mu na sɛ mbisa ɔwɔ ɛde ma no ɔmfa mmra ɛkwame nso ɛna hormonal imbalance ɛtumi si obi awɔ ho kwan meda sɛ sɛdeɛ medi kan ɛkaeɛ no sɛ ɛma no hormones a control ntitiri no ɛyɛ estrogen and progesterone estrogen no right after menstruation, that is day 1 up to the 14th day obe ovulate no estrogen and edi juma that time
na ɔno ne estrogen no edwumadie sɛ deɛ esitie ni sɛ obi ɛyɛ abɔfra na sɛ onyini ba estrogen ɛna etimi boa ɛma saa nipa no otimi ebobɔ nufoɔ estrogen ɛna boa ɛma saa nipa no otimi ebu ne nsa estrogen ɛna etimi boa ɛma ne body stature no ɛyɛ very attractive sɛdeɛ ɛyɛ ana yehu no aha na after ɛyɛ ovulation ɛyɛ 14 day no na progesterone ɛnso so aba na ɔno nso so osiesie awodie no mu atwɛn sɛ nyinsɛn bi ebetumi asi a na ɔno nso so etumi asiesie awodie no sɛdeɛ bɛyɛ sɛ nyinsɛn bi esi a abɔfra no ebetumi anya baabi a ɛyɛ comfortable etumi ada na watumi anyini enti sɛ kɔkɔba ne sɛ memfa ne sɛ oyɛ ɔbaa na estrogen no ɛwɔ soro a deɛ esi ni obɛhu sɛ wobɛbu nsa na wo nsa buo no entimi entwa na sɛ wobu nsa na sɛ entimi entwa nso so a ano enema bi obɛyɛ ɛna de saa hormone imbalance ne ba yo medase sɛdeɛ medi kan ɛkaeɛ no sɛ yɛkyerɛm na sɛ yɛkyerɛm akɔ ɛma no afa mostly